Sompa hoda. And so Bill Yasamba. And now you bring up Osmia Tosson no. Ne dedu na 9. 14th July 2022. Yeah, kwa no. Aka 7 days. The 21st. 21st, yo, 21st. Ha. Kai. Agrone form. Juma ye din na ketua so de. Ketua de. 21st. Something aji baby Asem. Okay. Abusa for yaba and next you will become pa. Get now about no abusa for your point no be man de Marco fee senia supreme for kan you know. Emom amfana hogun so so ba no wine na nisu tu bi ma na no den na so what kind of say na ye ha Sompa 3.1 na emema ebe ma sinsan ye nim hey entina tabala ko bi twa de be ma no yo edne ko hospital e titi na fe ye se ko prosecute no court hwe was are ma twa bi be ma me am be ma no twa na de na twa be ma se na fa so be na wo so esense ma nim ho no fa so be wo ha ko na de bre me metwa no so sanka omo wo ayi concussion bi so omo de tumu a ka enwu omo de duru hospital na nko omo apam asoso but ne bi ni ho omo duru ho na chese ewu itwa be ma na to ase de ubo wura hospital esine da ho no omo de be si so amana fa okay na mudi si so kura amana fa ya dai siya akwabo si minim se na mbe ma be ye me a ka mi twa na me kwada abrim sa na akwabi kan ye ena so ye ne enne ye ne ye tiefo nyina amanfo amapeja Sompa na 3.1 FM koso so Sompa TV mo amapeja koso so menua Mmrantehene ya wodu boache sase anopatuma opreswa osiniso for momra kakrai na ba ko wire drugu sports mum dabi no odane news ansana sports aba odane news ansana sports for so be so bi na wodi kogu ye wonkumi 9:30 ehwa na Abrante a friend no sports for the ana me free on wudi no atapoku bema tenten o US anko basketball abudi abe no tenten pa no ono host no abudi abe na napoku so wa mema agrada de wobi wa hawo mema kakrada yo yo enti ane ntenti atenti nyina wo afrafra Messiah yo omudi no soso ombe so mo na news for so baje ye news for wo so no akogu wo komi dama fotu na to sa na sports san bae Rockefeller akwo him nyom mama dwene sai okay wonu him no na sports for bae omde one hour bibe twemu yakwa bi na ye adwuma wasante mampo isaka o se ibedu mark 1 hour
bedu mark 1 hour hwe no a liberal headman e wo adwuma na me yiremu okay achiri ana wasempere mo tofi akwa onso obeso mo broken heart ha na say a man broken heart na say a do so che mema de and then my sa so vi no onso pem no a was news for mo sambe so mo mbaji city ana na mabre news for be wo so no a wo say katacha be mabrai be sum ane sameti hoyi mene maboja fo na asia omuna samwa wa ha sofo ye bu asuama wa ha ohene ni ohene ni so wa ha nse na da obeboy kakra breaking news aba ohene ni bra na wo de wona mana de asem na ohene ni asem be na asie nka wko asem be na asie yo Emi se be ye na kakra ni na ye mofra o mko suku unions ahodo eda no wo mu nyina ate aprankam se bieku ye so odwumani na katua fata no se dia asetre no mai had na ukodwo mu ase osika yera uto ne ma no utwa ho saa enti aban no ma no katua so yentum eye cost of living allowance etwa ne tia friend kola no se nye saa dia wo mu nya adwuma ti na no branda wo ne ye papa wo hwe apedie ene adwuma ho nsem so na bo ignitious bafo awua ene elder edutwum no mu nyina akohia betkenda panom ene o mo ka che labor for a unions ne say ka o mo call off strike no na o mo mra table ne ho ne me ka se mbatantentam ema o mantimi asigina papa bia na se sie ya ye wie ye na o ma san hia mu a emra mimi bewuram no na oswafo hwa pedie no nyuma nsem so munyamfo ignitious bafo we kasasa bana giatum sekola no be mo 15% ti wo munsom na asebieku pan fa de ye chense wa ya aseda pan ti wo munsom na yankua nim ti anu ni breaking news abase kola no abana giatum 15% ti esre nyame se bedru okira na ya demonstrate han no mo so abeka se ne nkoda no ne nam fie dudu 15 I know mo 20 but ya mo 50 na yes o mama say na ye ajire achire yo wahini wonu mu asmede ye da se pa metrase na nya breaking news afabra wate se won kwanko ade a okay abusafo wahini ni adasoa amadasoa sofma me premani sofma me ni preman no eko obisi Yesu moja fast food nam say watro ho Yesu moja fast food nam say no moja ni aduane pa de emom so watro all weather photo studio dia ekopa with the beer so the mesen okay so mama prima ni me da se pa abusafo mama yenkoye nim entem so ya semo na mosi panyine ya de bia from place aja wo sunsum ne fidie na wo hwe fidie no a no wa TBC kwemu ono na kura wo inside nti wo ni kuru num nti se ma na wo ho no wo munni no oba wo so ne ma o ai mosi panyina tie si kwem santai kai mama ne hwa na wabobrim ewa na odan na ni hwa afu kwa so no se akui amei se ofre ma mosi panyina hu se woni ne nuanom na nam nya ono nko na nam mosi panyina sre won se hu no ara mama ne yesala no se fe yambra yenfe sante fo ne toto akwa ahunu mosi na surase kuya o jiwa o ni nyina yambra yenfe obawo yeri pipi yeah ena mosi panyine so anya line no se fe chia sate fo kora de toto akwa ahunu mosi na surase jiwa o kuya
ni nyina yambra yemfe yambra ai na mamena dale ne matro kiki utu dwani odo samu zipa nyina gojina kwam ha edi hu dware sa akọ afuom na ohia wa ope wa ko nyawo hey ehu yambra yeah mema no pekasa me dase zo me da wase ehu ma mjide jo azie for him bi ehu ma mjide jo ehu de kum nipa bebre o hwe obukosi akwa bi won samampom na nwumra no be ma bi ya woji fruit sana ni ase wa wiene nsan yese akantama ana yese ye pedi obetimi akọ samampom mu enna no so aba no wase me wa no mo wa impempuro bi no mo sensena no se fa kwesi na no so ade ba chenna e ba konesi so de ara cheze utimi ko katachi se sare ntuma guru ko ho sram san no awura kwaye nu oma begina park ne so ho at Samamponda park na no awuram yes woko na ni misa aka ne so na efunu hu che ne o ye ne nkwara anketo na de funu no hwe aka ni wo bi wu krom ne so se ko edem akose nsuo bra kora wonko na kwa na awuram okọ ya na say ya bokwa no akosi amana no so okọ ya na wode mpampuro no mia esi amana no so say ne ntoma no a waso aguru ko no bo no mu ase na ntoma na gu na tie no so na wode mpampuro no mia na tie no na o pagere mu o pagere mu no abefia bakasa ya nya ne makwa bai aya bibi twere to ara no obu kwahwe bradem hwe yese akwa no na omo agina park no so twere mu dwale be fie samba na so mu fe do ba hwi fie se bura urodo bi na atie se so ntime nkasa yie wa mo fansuo mra na mai 34 bucket ura ye twem ne pa no that's so wa yese tinse ana abusuan panyine yi snap se mon konkogu nsa ye se sama no na ne amo ho sem eno ye no ye ko ya mpampure na amia no ntoma yi omba no se he se mpampure na amia no ntoma no o se ye se mpampure na disi so se ana amia ntoma no o se wa nkwase asem si akwa abele ya wo kasa abugozu samai okofo mu o mantem papa no bia 98 na no wofa se ba ko se na metitemi wofa okose ebiri bi ase anti ohwa esumu ya animu ehwani ne wofa de twam opie ya na ohu na tiko one wa anyare hwu one mframa hu na tiko hu e man hu se samani hu na tiko ro do se abugozu samai udi hu na tiko mi fiu hwe ni nya no waje ba fomo na ma ne udi na chi che ono pe so betwere ne ehunu sama no e be dangerous enti ohu o se abongo tu sama udi hu mati ko me fie o ti ba hwi fie se kukuro no wuwe no o so fa okwafuo mu ne wo fa ase ne ba obora okwafuo mu abranta me na mbe ye wo sa no hwe wo fa ase ne nim mia won se uduru ha se ni mihui uduru ha so okeke kan ya ase en classe ni mo bia odigira wono na ba ya sa da ye abogozu ya uma so high tension information center nipa kofar by no jesu ma na sira makuru me cheche nya Asem keto Asem akan no ayo e mo metasi o cheche so de ne e wo fom no na san ko onim se wa wi okodi nkunim ayi macho man bi as ayi bi si asoko man pon no mo bro macho man bi obeya ese no bro no koye case e wa yi na a prince 40 begu asoko man pon nwumre be no nwotwe no
na koko bi wo ase honom obi koko fo se omo twesi da kora ho na omo twetwa koko no so omo do ho ye beans kakra na boy ba ko te fa ho na koko no ni drinks no ba ko so ne kuntunkun wo se jebu me kam pese omo sere boy na marutu ho jemu me kam jemu afedia oja antuma na ko hwa duzina agentuma ye kuntunkuri egudu the principal na traumante no agwabi woni macho mai ko na macho mai ka wanya ho kwa se san ko bono paama but o bona echira sem o se san crofon macho ma fo bona nka no do abo panti uni ni nyantokwa na wunya na esesan ka de wo bona hwe ana but wo ba bona na mu machira sem tokwa ni ntwada idi katacho ehu pa de se nipa se edrume bi na se wo akukudro pa katacho jata ko bet match akunu na ehu na ama nipa bi defeat yen ehu usuro okay abuja for mama yen konen 10 and naso asem wo ho aya na ebinom keka ema no se awarusuman na ma wade so kwaje awarusuman a be ma no esirenu nkuro be ya ma bibia obenya na japade anye semfa ha awarusuman ho asem ena nwumrei ya ne mo be ha 3.1 eze katacha asu bedianko aha yo ene so anane nyina awarusuman ni nuakuma na tabako ene bedianko okay na ene ye pese bibie ne bibie de so kakra eti awarusuman wo ha efira be manni efiri ne esesa wo ye ho eno ho asem na ye bisa se no bata wo ba so awarusuman no ekoro so ana ekwamusuafo no so ana eto bi awarusuman ni na eti na ma se ma wo ware wo ba we si na enne me pese oba bia ti ase se awarusuman yi o awarusuman bia nche obuo ni ani die me na me ka kire wo o ti ase o I'm telling you today obuo ni ani die ni ahobrase a wo ba ni kuru de betna eno ne the highest awarusuman a ewo wiase ase obuo ni ani die pa respect ahombrase pa oba eni ni kuru de betna no maka se mu da sa ahombrase e fadie sna hoden eti seno nso oba na se de ekeka no awarsuma bia ni ba bi te respect na ye betete obuo eni anidie ni ahombrase mu obuo nko anidie nko ena ahombrase so nko na moma yinti obua oba behunu ebemu oba hunu kwan ya oba faso age ni kunu frɛ Sompa 93.1 ni kunu frɛ okɔ oba faso age so eno kura de bible aka dada sɛ Sara ni kunu Abraham frɛ no age so ni wura sɛ oba ba ni kunu frɛ so ni wura sɛ ni oba ba si amma ni kunu muaye ɛwa asɛm ho sɛ de oba besi amma ni kunu muaye wa asɛm ho ye nyina de tum se krabofo man bo mode gidi fo ma bo mode wasade no wode ni kura bia na ekosi pon so kura no je so opoto pa ko format se eye obuo pa no de ma 3.1 obua oba hie bibia okon be fa so bisa ni kunu ka ema ene na make secret we asema ko homabo enye de me bia si akohomabo da wo boa akohoma tru be ma Emma me kan akyere mo se akohumabo na fom akohumabo enye de enti se obaagi akohuma afiri ni kru ho na waanyi na nidie so a ete se de yatia wona so ne ya pa wani so double punishment Sompa 93.1 Emma bi bisa akohuma anyhow enti ade san wuhuri enti na wuni di. It's bad.
Sadie wo ba befa anidie kwan so abisa ni kunu akonhoma to ani kunu wodem abisa se mi wura na ne mate sei ne de me nya no aduane ana ne ye ni di ana aho brase kwan so respect so babu nu kunu a wotina semasentem wotina semasentem pa woni asma si nante no wate ase sa nipa no woni subai woni me wofa ase no me ni agoro e basa woni be ha e wo fie ha no wate ase tie enti obuo no eye kwanya bema oba befa so bi afre ni kunu okọ befa so agi ni kunu fre so okọ befa so demand ade afri ni kunu ho. That is respect. Bunu kunu no pa anidie ne se oba odi ni kunu ni a na chese ne ntade ana ne ntuma na adi bia e won ho bia wo mane ye kama yopo wodi ni kunu ni oba bi ni anete kwada so wo frejuma ba na ne nkwada e kan ni kunu aduana na ni kunu chance a otunu mu aduana e na omudi nsu egu mo ka aduana no papa won mani so hwie nsu no tugui se mi kunu chance odidi mu ha se obabu nu kunu a ni kunu didi na bika oyi to chance from the man kwada ya wono wote o man kwada no kwai e mo mu didi ni kunu chance mu da te se odini ni ne no obabu te kwada so wayi ni kunu ne magu ha obesi de gu form keke no obani ni kunu ni a obesi ni kunu ta de no o fa ngu form because odi be man ni na nkwara wo fie wo ya fa de kunu traza na se no de homa boso na platform wonni wo kunu ni obadi ni kunu ni a wo hwe sa ne mani nyina ni kuru chance wo didi mu no omfa ngu enkukunum oyisi baby kura separate siesie ni kunu no boni kunu din ama anonyam bem anonyam pa bem se bema no fom kofo oba kura odi ni kunu ni nti no onye ni de da se oba wo ye sa de no a insiran kan efisa etora bia na ho kura eye bema nahi na wakofo oba no abebori dede mama nsan nyina ate ne nka wa mu no wa ni ahobrase oh ona no wada sorry anu asori enko ho abos mate ento saade no osbi wura mate ba ma no dwuma boy sem fanto no wode ato enko ho osmi firi ho na eba ento wo se matuaka aka me sesa meje me sesa ni ahobrase sa na mama ensen wodi ekọ gagauga oba bi ni kunu ene ne namfo no te ho to damia na o friend se won sensuo mre no ni fie ne mpa o de nsuo no ba wo hwe mu an o tu nsuo no gu oba no so sew nsuo bi gu na ni wo si ni trase a o ma etiri so na o ma kuru an so na o de koye oba no kwotene fie su ya na nyumre ena oba no ko dwato a ba pan ni bi se maame me kunu frem se me mfensuo mre no bidi nsuo ko ma no se ne bibi wo nsuo no ma nhuro se bi akuru wa na nya se bibi ate sa o minima de koro me kunu hwie nsuo no gu me so woni pam nti mesrawo bo modena ne fa dwato akoma me kunu se yesi ye bia on fa nchem that is a hombrasier. Sasa we see our ba we don fo and kwase no beka so we jimi for pa ana ma se so abra na oto ogum so se bi wo zo me na nya kura ka se me ankwase asem si akwa abusan for respect obuo ni ani die ni ahobrase awarsuma bia nche no if say yate afie na nanom ho da so oba bi ko konfo bi wo se okopa warusuman asma konfo kan se koped se bo awawo ni nufu su bra
na me fa nya ware suma ama obenya hene nti oba koto na ntwisere o de kɔ kwayi ne mu na bre wadane to ho na sibui han owe ne omia no foyi kakra unya kakra gu kunkum no de ba che no se ha eden hanya sibo no fusuo o se kwa we ntwitwa na me bi kakra nkekete ametugu ho to oba me dane kese nto ho a owe no na me nya no fusuo no kakra no se awa suma bia ni ho abede be ma wo fa sa akoye okunu ahombrase a utimdi nya asebo no fusuo no fasa awarsuma bia nche no eti se na me ka se ahombrase obu ni ani die ayi awarsuma ya accept that. God bless you. Abusafo ya pese ya de dwumbi se mo kakra na oba wanye hobrase ni no montie de kwasiam pofo je kafa no. Okay, cool. Yo. Yasemu bibinti adwono amaso. Abusafo awarusumanya na se wo ba be kotokoto lukuru. Obekasa ne ho ani die kwa so sikadie obaji sika wo hopa na wa fa didi ama. Double punishment.
Why nam le gu aduane so say ba fu ba fa aduane ne ko ba ma eti won kwada na edi aduane no mudi enya ya ebi su kwa na ye bufu ketewa bi na aba enyo mai ye ka kire mo say ye ni a ye pese mo ka sam ketewa bi ye be buru me da se buru ye be di so me do fu me serew abrewati ya obika oni bi ono le wa kan okure wo wonde abrewati de ye krokro ye kunum pa to da bia na obi befia na so ofra adwuma so na obefie ne nanim nya kada cho se wo ye oba wa fo na obisan ba komie no so nya bibia wo hwe na se bia stella no wa kan nanim aseso agya no fe kontrol kokko jano e bia na ne mema ne bi nya e bia na ne ge kula na ono akofra kire kula mpa ma nti san de ya atam se ye krokro wo mo na ekire na wa wo hwa afa wuti bibi wo so anasa wa wo de wani ko hu ne ma bi a e wo se wugya no no ana koma tofoma no ono wa sracho na so wa sri bia je bat ema de ne yeka se de nti emma ne bi nso yesa na nso ne fela na am so mi yama mo no be ma bi wo ho a okrokro na stella na adwene wo ho nti no wagya no nti sa na tie na ketecho de wo ka no so mesro obeboa ye nti ye da ase se emma e whatsapp bia no ye bra ye ho ase ni kwanse ye ma akokoni nom ye krunum ka ba ko ne ya ka mienum ye nsan nan na je se ye de ko beka du ne de ne ne nam 1000 ne ye che ma no naturally no wono mo kasa before se be ma obeka nsemfua be se nan ya nanum no no oba atwam be aduo no naturally sa na tie enti e kasa tentene de e wo ho dada na mum bible kula boy kokko wo hwe Ephesians 5:22 na Colossians 3:18 na nyina ka asem kro na wo say yire no mamenya ne se manom mommre mo ho ase emma emema mo no omote emma mo kunu no bible no de osi so dua se yire no mmre wo ho ase emma wonum ekunu no sede wonum eyema awrade nti no oba de wo ho e wo se wunya ahoblase no matter what wo start a wo ewo eye ebusua na se mantemu a wo no wo dibra na se wadwuma ekita wo a wo ye se buru wo kunu ne de no so korampo na memfe no ne wo sika sama e wo soro no entiatia bema no enka ne nhyem ono so mfili se wo ye bema se de bible ne se bema eni tire ewo abusua ne mpacho medase so me da wase abusua for ye ne ademadu abedi nkomo kakra na empanifo aye bibi ebetimi abo adwumo no be 30 seconds bi mo ma yenti
US eba nansane na oba ya no frɛ anyway ne papa afimu yamane yakɔ na agimadu ayi midefo ɛwɔ sunsumu nsimu mepa mɛtɔ onye komfo onye malam onye difo onye sofo pese onti asori bia eye enema bia wasua ɛwɔ sunsumu na se onu wuhia uhunu sunsumu kura wo ya ode yadwuma nti bibia atwam no wa expose nipa bebre wa said that mu bi edinda na so nipa bi frame say Mmrantehene tell your boy to stop what he's doing they say kura dey na kese ayo me wa happen see October nti enya tell your boys to stop what he's doing nipa bi upsetting no ne ade na ya fe yisrechi e ka tell zebema ye be dey odifo agabo ofa Paul aboso wo chichire na nsa wo se mo ko Jerusalem no ni papa mafana boso ye be ye ne se ya se ne Paul sai wo se me si me bo se ewu mu nam ne nya nchichiri mu abusia for ajemadu aba na ye fabre tia de amano ye ne de amane na no abrante ya kokko isi kedu sukuu mu a ne matenkensi o kasa obeba ampani ampa so oba me de wa metome so ye ne bi kakra na se wo bi ahonhomoni bi ye bibi tie wo bi dia wo akwan bi wo ho paso pansam ni nyina be majema ye mo akwa ba ya ma wo ya akososo medase ya no wana ne wa ha station bi abeko bia ya ne wa kosi se yete se waboata bem okọ America mem na nsare na aba America ho komode ya chiri ne no bi die na nsare na aba wo ba wo kan se akwada bia na sembe to ha na obide kro no honhom amano no wo ho bibika wada roma amane de ye dino behind closed doors yes na me ba na mitie yo me na mitie kai mu a me na o ye de hu sa me wo Sompa na Mmrantehene obekọ ba bi obi nti me wa bro change akwa na me hwe o YouTube na wa na ja o phone no na ye fra yenya ayo bacha me na me hwe mo from America. In fact anybody be team or US I know the station just especially in New York so oba one year obeka station is in New York and before shepa say upia ha de you na kan studio ha na oh yes obia hwe na ema obeka say me ye adwuma o ha bi ajima papa radio na ema na say me kra ma frɛ minim de ekoso but binim so mbe ye hu bibi ti YouTube ne te ko ende ha adwen pa if say oni ba bebre ya omo ma life say emehwe because abre o ye adwuma but ye pon a no okohwe no hu pe no text me na wa frɛ me nti bi o ha me so me nya link na ma share chese me ma ho frɛ me kra link ne da phone so nti pon na wa mi aso na ma hwe wa de nti me hwe pa nti me ba na me tie okem na me tie akbofra na asem na ye ma ho me tie okay esan say me say enye nyame na je mi anka sa problem ye bi na mefem me sure say maka akire say me call Kumasi high school me do form 3 na me so me join in occult group ebia akire ye beka ho asem into detail mamba for one day na me church ne me course was secondary school na ntimite sa o ka secondary school asem because me go school mo no na me nya answer cry so offer me pabo a shekra I can initiate you make me the work group no abra on ka ho of amatare bibia me hu fifra kam e ka ho it's okay abribi na wo kan se obi ye bibia tie nipa bia ade ya kan ho pen de exactly the fastest of and it's all kwa ka me kan se wo ye be ma wo fia acha busumi sia yi ntuma akasie ni na hwe ano fo no ntuma mentuma e di frei wo ho anu wo yi ni nyina gu no ahwe ano fo no ba bia bubu atoso fo no hwe se wo ho a ene maka e wutie mi a china pa UD na hwe hu si yatwa ba ko a tumrika hwe akwanchere nya saade a na je say ye chinsa mu da ba bi kra because account anti emra me nation so mti abofra ne de na ye ma homete eti from the mimite no radio no so no me ba ha no busa omo no me hu ye no
mehu sɛ nneɛma ɛwɔ akyire ne dɔɔso kyɛn de akwadaa no ka no radio no so nneɛma ɛwɔ akyire ne dɔɔso ɛdɔɔso koraa too much but nyame te ase ɛno a yɛyɛ biribi kakra bi ama papa no koraa ne ho dwire no yɛayɛ deɛ ahoɔden bɛtumi yɛayɛ deɛ nyame ahoɔden bɛtumi deɛ aka no yɛama ɔmo akwankyerɛ sɛ ɔmo ntoa so ɛnɛ ɔsɔfo sɛ ɔmo frɛ no meyɛ me number deɛ ɔfrɛ me a wonyame nti mede ɔsɔfo number ma ɔmo sɛ ɔmo frɛ no but wɔntimi ne ɔmo ankasa nti ɔkyena me ama yɛ follow up but as ɔfiri ha nnora ne deɛ na ɛyɛ mene ne di nkɔmmɔ kyerɛ papa no koraa no papa kama bɛka se bamasia nti o ma yɛate aseɛ sɛ ahohomɔne ɛwɔ hɔ ɛtete nipa too much ɛtete kristofoɔ so na mnadeɛ ɛntete kristofoɔ na ahohomɔne adwuma bɛ na ɔyɛ nkramofoɔ so ɛtete nipa bi a ɔwɔ wiase biara ahohomɔne tumi tete nipa a ɔwɔ wiase biara yɛwɔ ebi a nyame ama ho kwan ɛne ɛwɔ bi a nipa naa nso ama ho kwan ɛyɛ mmienu nti wo nipa no ma ho kwan yɛ wo nneɛma a woyɛ te sɛ abɔfra die abɔfra no bɛka no ha sɛ nadamfo no ɛna ɛsɛ mɛma ne sika duro but me baa me ma ɔmo te aseɛ sɛ ɛnyɛ nadamfo ne kae abɔfra no ka kyerɛ ne sɛ ɔpɛ no ɔnso wɔ hɔ sɛ meboa na mo nyina ma ɔmo ante because in this spiritual realm no sɛ wo ankasa wopɛ sika duro a nobody can force you to do for you because they need your ɔmo hia w'asɛm spiritual realm wasɛm hia paa ɛno nti na akɔ baabi na akɔ bibi kura sɛ kan deɛ wopɛ wɔ wɔnum asɛm no ɛyɛ ɛno yɛ wo na wakasa ɛno na obi asom deɛ bibi nti na yɛ nananom koraa na ɔmo nyɛ nyame kristofoɔ ma menka sɛ nyame so because yɛ nananom na ɔmo som nyame just that na ɔmo kwan no mfa so som nyame yɛ nananom na ɔmo nyɛ kristofoɔ mpo na ɔmo kasa hwewado kasa yie ɔmo kasa hwewado kasa ade ntina because asɛm a wɔbɛka bi a wɔ effect asɛm bi a wɔbɛka bi wɔ effect sɛ woka deɛ grow sɛ woka n'ani berɛ so once a waka no deɛ ɛwɔ effect nti da bi I keep telling people say be mindful of what you say nti akɔraa no a nti me pushing ne further no na ɔkyerɛ mu sɛ ɔne akɔraa baako ne kɔ school da bi a ɔmbɛma kwan na akɔraa no nneɛma dɔɔso ɛkyɛn wɔ no ne provisions dɔkɔ busa akɔraa sɛ ada na wo provisions da bi a na ɛdɔɔso kyɛn me deɛ baasa wɔka no radio nso wanka hɔ nneɛma bi wɔ akyiri but yɛne papa no adi nkɔmmɔ ba meka kyerɛ papa no sɛ menyɛ interested wɔ akwadaa no ne papa no anim gu aseɛ mu but meyɛ interested wɔ akwadaa no fa ahodeɛ mu because yɛka sɛ yɛkɔ akyiri a baabi yɛbɛtra akɔ no akwadaa no so wafa nneɛma mu ɛnyɛ school mu nko ana ɛha akwadaa no I'm sorry sɛ meka no radio so but nyame bɛgye abɔfra no ɛno ne hia me Mmrantehene nti maka kyerɛ papa nsɛ mpɛ sɛ mefa akwadaa no koraa di m'akyi na meboa no kwan bebree so even apart from this spiritual idea kakra bi ebitimi ayɛ boa no ama na ayɛ wo maka we ma mefa nto aso wo ayifoɔ no wo followers no mo mu nhwɛm no mnyi nipa baako a ne ho kyere na ɔpɛ adwuma na yɛ ma no 1,000 Ghana cedis na ɔfa nyɛ adwuma ɔmo fans no a ɔmo di wachi no ɔmo ate group ma te sɛ mo ate WhatsApp group bo ɔmo nhwɛm executives ne nhwɛm na ɔmo hwɛ nipa baako a ne ho kyere no a ɔpɛ adwuma yɛ titiro bi a obi oyɛ kunani ana obi ɔwɔ mma ɔpɛ adwuma yɛ na yɛ ma no 1,000 Ghana na ɔfa start adwuma ɔmo timi yɛ this week credit be ma no it doesn't matter and the akora no we want to help the child na yɛ bo akora no ebra akɔ n'anim akora na say ɔmo twa akokɔ yes ɔmo twa ɔmo ɔdi kosua akokɔ ne nkosua no ɛwɔ something important bi wɔ spiritual realm akokɔ life men kan moja akokɔ life wo ma men ka say moja enkwa wo mojam enkwa e wo mojam bibia enkwa wo mbia no odi ye honhom ade yeye okay enti na wo hwɛ bible mu kura ansa na Kristo bi ewu no na Kristofo kura twa emoa ukoye boni esikutwa aboa nyankopon afode ekutwa aboa aboa no de nya nyame aboa no fa nya hwe moja na ewom no because nyame onwe nam no moja na enkwa wom no you ukum enkwa you need life to get something good uhia enkwa na de ade papa minim say dey make sense o de enkwa na agi ade papa eti bibia wan fa enkwa ko exchange no on fa nya ade papa was spiritual realm at last o can say udi dwa
na obi so be ye bibia ma me atọ niema pa enso ye sikaduro ni bia ai say the I ngrofo nti ase ade na je ka sikaduro dey say bibia wo di influencer ma osika adosu bia ye sikaduro bibia wo di influencer no anya on di e say nansan ya me ko didi o baby na omo de tofiasi o tofisi go wo didi wi a na ahoro sa tofisi go no akoyibi na me gina tofi no anaka mpese me ye de wo na me gu bar me gu restaurant no na me ko me fie go adenti na wo aduane usika wo penti obekwa akwaje tofi a etwi nipa ba wo aduane no so wo aduane na da manipa na ambidi obekwa akwaje tofi a besi ho a obi di tofi no a otu kotena tumukura kwasiada obe drive aba bididi. Why will you do that? Obo akohoma ma na yire ni bednu aduane se dien o so obedidi timi ka tro so obedi tofi wo choba ase abompai ansa na wadi niam bebre amranje dumre bia on me bre enti na na me ta ne sofo nante no sikaduro no. Where does the money come from? Sikadi free. Ye sikaduro mi bon some of the currency ana da bi ye sikaduro mi no ye sikaduro ba ko a sika no be free ade mu ida say wo ida say kuku ida say de yon ediba be gum spiritual and ye sikaduro a obeya ebe influence adwuma na wo ye nti say ma say bia me ton ade no say de say nya de wo me di bibia hyem nti wo abeba hu bia no obesa aba eno so ye form of sikaduro. So what I say? Me got to ade bi wo kuma se dwem na nipa bebire wo ho na sister na ne kwa se ye nkoyere bia ne anya bi ye ko ye ni na ma ba ko so to na ni dressing table so no wada ebi kura na de ne wo fom oyi ade ne bo no na me kan na ne bo ne de na efo chewe na me se ma me na de ne we ye efo chewe na so nipa bebire wo se ase ante ye ka se kuma se dwem bibi wo kuma se bebire emre bi me ka kire o se wapusa ho sa denti na obitimi efa enu aduane ana ofa sika o makọ banga ko yi sika me de ko baabi na ma sika no wakam me ka ho asem kire 400 million no waja no wakam sika nti no onam aduane nti no onam niema nti no onam no waja no wakam hwe emre bi me kai me kwotena taxi mu sa abre kwada me nyanko abrochi me hu driver ne dashboard na python ke see da dashboard no so onini ke see da dashboard no so na onini ni dwumadi a uni spiritual wo de wo hunu mi hu ma men ka say we kura maka we ma men kai say okoto car na obi de sika tatare car ho why sticker emre bi na menam last year me buy na menam say na me ko share branch bi okro from traffic light na say na me di na chi kura na mbuza say ade we taro car no hunim no say de okoto car na taro na say na ade na ho waye nipa kro na de say ade na taro car no eku a wo mu no say ade na ya hobambo eti ebo ho ban a e was a busumi nsia bia we sacrifice to keep ade no effective and I was wakwa akoto and I ade na akoto ye no and am say wuwu nim nti ebo ho ban nti busumi nsia bia na age sacrifice no ti me busa na say otoka na this was dey 1 year 3 months and am say check it visa otoka no 6 months dey na see 6 months dey na see 6 months dey na see afi no odwenwen na won kai na me kan se bodate wi that say o de car ekobo nipa e ma moja gu fam e ma uko police station yakobo kan ke do uko court no remanim o se ampa na me say date say oba free o steps so hwe for man hapai ma moja buy sa no remanim me say that is the payment for ade na boss card ho na e bo ho ban no they need blood ti wakoto card e bo ho nim I don't know why bibi am boka ho so emi bibi e be powerful Mmrantehene mama one day on am me yi ade friend sigils yenyi o TV ni so no bi anhwe hu se bibo asore dem asesa ne ma ne kofi hu se bibo ba bi a yeton ade a mento ade order ba bia ba hu se bibo bi a menko ho because obi o use ade ni bia no e use spirit from the evil world sigil demons ashede no it is a sense of the to say uko baby ohunga onzo ohu sompa we hu baby on say sompa omo wade be friend sigil sense of the baby a obehu say obi a demon na wo operate emre bi ne o take me catch us off bi ba TV so na sigil no bi da na tade achi ebi di da nkrofo curtains mu wa sorry dem ebi ya nkrofo drawings wa sorry dem me say ma ba ni ma me be ni Mmrantehene hu enti ma a production team me mo sa videos no pictures no
na emfa one day so ni anyini nyina ofedi on bekumi on kumi ntonchire mabre ana mankani I say lodge for no confront. Oh, so many times come papa hoko one no ni ade say don visa me boa timidi book ni ba ya na me kind na church mu book na ho me sa de aba ana ha de on church mu na me na me church me mo obi ati ya be kind rituals book no one by one no obi o ka kire me say minim de me kind me books no ho me di ni na ba begu a metesemu kwan e fa so ye bibia because ya me baga now na je me tie radio me tie TV me hwe ne ma e koso am say ewrade nyame ti nipa o mo so mo ya asofo e die no mbe so mo achieve ene kura de meti anse ye bompa ye ku honhom a wo ye die. How can a spirit die? Spirit ngu na spirit wu yesu ni ahombo ni share o bible ba bia ehin wo ku mo ku no tu free ni mu sa ahombo ni ye betuma ku ahombo ni a Mmrantehene ni enka Paul no ku nyina ansa na nke eba ke metu bi tiniema bebre ho a ye dia frɛ Kristo so mu a me I am atete but me there's little that I can do kakra bi na betimi aye enti ya de ya be kakra bi am my opportunity bi aye be pa ho ntoma na ya kwa ye baby. Okay be majima bia wadaroma mi suro kura sa mi ya na nsuro bibia yo Mmrantehene nsuro bibia yo minwa ai sa tattoo ya ye dodo to dangerous tattoo da bia me kire ho ade se tattoo ansana tattoo bebe wi asem occultism and a tattoo by but people don't know and go for say life so person of demon bia the right to obey my friend boni bia this all draw sigil no but ebia me minim drawing and ebia baby me na ma me hia mo na me frɛ me honhom no ontimi emma because me ntimi draw ti the best way make people sigil no say me draw to me nsa ho ti me draw to me nsa ho na ye permanent baby me na bia me hwɛ na me fra obeba na anu bi me ko yi ewo division enye division baby SDF for us all down wo you know get side on yes side area na me hu baba wa bi na wa tattoo di na chi unfortunately na ho mbone no a in charge of tattoo ni di na chi me friend say wo di na chi so na de wona ma baby a na hu se Sompa egu baby a wo ye adwuma ho no so wonim so wasoma nkoda ni bi ho a e de na obey so obekọ akobisa say Sompa ka yesi ye de ti baby a wa chance die wo bi a no duru ha akọ ti e bia nye onu ntina na ho ne ba na etwam but hu se sign ho no ti na me friend no kra na mabusa ne say midofo why do you have this she said that officer me pay no say na me say me kra o say do see atiatia na mani nye ho ntinye wo na mani na je ho na emu ade na wo wachi no na nka me pa ka ho asem ba say de why wadim ni ntiko me hu na mpese me ka asem chiro na me hwe wanim na me hu say asa wani ni achi da na me twam ko me hia wo say me hu bibia me ka chiro me fa ho eni e free nura me ba ko ma se bibia me hia me kasa kasa sa me twam na me ko o pa ma chiro de obe o mpeso na me twam na me ko baby eno o mu no kura hunu bi wa nyese bi yetumi munye ho odem but yeah me sure said any person bre we as if there is something we can do to help her na ya chiro no why now call baby he said me for the last 12 years in amani amehunu or how ni ateti am fam me mpese me nua keto abi me nua pani bi papa bi wo fa bi e be fam nipa bi o ha ni mu o ha bebre wo sunsun mu na sunsun bebre ye obi no ho kora no a on say ye obi mu ha naturally stages ye stages so that lower leveler and na me hu sister bi wa e wa adwuma ho ya me busa ne say o ba hawa ye ho no o ye ho ampa onye adwuma wa o ye ho ampa nye ntro na me twa o ye ho me hu no adwuma mu ha ana me busa ne say woni ma de friend maya no ho manim and I'm saying Maya me am say chesa hu mu ni ahobambo bia e chesa ho kwan sia na ye wo hu ni nyina e bia nipa bia spiritually kwan sia na down ba ko do apampem ba ko do adi ntem ha ba ko da o mini ba ko do akoma ho ba ko do afunu ma ho ana ba ko so da kan una be ka ma me abrewatia ba ko be da bia wo ba na wo ba ma ho
ana ba ko da ba bia 77 to kwan okay abuja for ye ko TV so nti mu TV no munti okay carry on nti sa kwan sia ni ma me hu ne wo ye TV for no yo we ya ko na so be ma bia ye ne no ananti ya damfro no na wo kan program ho kra wo te say ma ba o me ka ho na mo nyeme o kan ho baby station bi ameko bia nti mu nturo mu di na spiritualism ho sem nti ono no aba na ye ne di nkomo no sese waduru ayi dai wo se dai me se kwan sia da obi a ho sa kwan sia ni nyina bia uko level bi I friend Maya just say spiritually we need protection je no am busa ewra no if the ewra no need protection bia and can vex na dem na busa no because me say wo Bible wo fi also ni Bible and I'm saying e kwai because me ni bibia me kire wa be me bompa ye ma okura uko fi e be sa ba because wo ni bibia me ube ya to aso ama atimi sustain and I'm so onko e bia da fofra me ba ha ono so be ba ha be na ade no me ni hia na makasa a kire no nti sa kwansia ni nyina bia kwansia ne oni ema num a wo ye ma kwansia ne bi nti ada foforo be kan ho asem okay na just wa kwa ni nyina bia dia tese wo ene why it is obi a wanya HIV akoduru AC no immune system na wuni ahobambo bia nti obi kura ye na ade a o sa nkrofo no mkoti obi aduru so kura na ne na ya hono no sa nkrofo no obi ye na ade no mkofa o mutifie o na ahomboni be meeting kura no mutu bibigu a ne bia ka no because ono oni ahobambo bia okay but any side ban so doors ye be ya mpacho ye be ya na osofo edika bia me man on na drive na yedi emaya bia chi no be for project nti me buso of say di ma we no mkofro sa ade na kesie bi wo na nka mbese me ne kasa but because me huna na no ye mmopo e said ya mantam no ba bia ya twere de etagu no but na yeso ye pentema ba na no so fro no moto akọ minim no ba bia nti me ya na me stress erade e betumi age no na me de be fo ba so last bi na wo cheche bibim na me se before how uhunu na wo bo no ntrene a na wajai sa asem no metia te say yeso obi si before to fie nti wa mawo physical akwankyere zefa ko yeti before metia na ye mesre ya mawo akwankyere se ebi ya mawo sekan bi zefa ko fie na fa ko bobo na oye o kan oil asem oil ye be kan ho asem me about 125 oils be yini na pictures a kyerem krofo sa oil no aye na adwuma enso mfiri nyame so bi ma oil se fa oil ni kosi ho oil ni ye adwuma wi a ebewe oil ni ye adwuma a ebewe so bi ka sa kyerɛ wa oil ni mfiri nyame ka je ze me agemadu a me se obi ka se fa oil kosi baby na oil na aye na adwuma wi a oil ni bewe a mfiri nyame de o se wo ye sofo a ofiri nyame o use sa oil no omra fidie so na ye bi ye improve power minim say dem make an to asum oil obo mpa yegu oil so nyame ahode betena oil nim nyame ahode na oil nim na ye adwuma nyame ahode enwe ba bia ni ho a nyankopon kire Bible say obi yare amommo mpa ye na monsra na ho ndi anwo ne de srawa asaw yade enwo sra ebubu konua ye de srawa ebubu konua obi betimi de oil sabra nyame ma ye consecrate aso da metimi de oil eti adem ye de oil ye ne ma bebre but oil bia ni ho ye de ade a oil on its own ebewe ai free nyame oil no we kogu hin oil no egutu amu no nyame honhom na betwe ko ya na honhom bone na ekoye omadwuma na benom ye na o se woni oil be 125 bia ni we mfre rade so ye adwuma me kire o colors ni nyina my family laptop ama na be na mo ye ready for that. Oh, you shall give way there. Yes, na you know TV ni so me yi oil no picture the color me kire oil bi adwuma ye e kwan be ma me kire honhom ne se ne omo act se be ya se wo kosofo bi aso dem a honhom ne ba ne so ase de sofo re act ne che se o de honhom ne ye adwuma obi hu kire ne ma miedu miensa no ano no na o de abo ho ban wonam ba bi uhia sofo no e presby sofo methodist so anglican o de sofo hu so yes ade an se o ne ma pua e ko be bi tina because ne obi e perfume first no na nko bi yosofo a enye o hyese onya ni so ade hu no first no obi yosofo o yosofo a enye o hyese onye mpai bo microphone tetenhwe no obi yosofo a enye o hyese on kire da ya ase on hyenkom
and so no be also yes of we as Oshenko. In the atretre for no more way. Asem Mpe for no more way. Asuma for no more way. More than it be so for Danibia. Ah, now Mmrantehene is asking me. And now no me say obi ka say so for be we trade him. So for no bet my bompire man. I'm a nyame abo ho ban. But dua no ntimi ntwam. You know why so for ntimi ntwadum? Dua no ye me makoyem from so. Metie abrewati ni me bae. Ma bese ne pe. Ni kuna humi wabo me dua. Abrewati amene na atwempena. Menim se ntimi sisa wo ba pani ntimi nyesa. But mene na atwempena. Ni kuna hu agye me dua de na me yere twempena me se nya no kura abrewati asenya no kura. Wabo edua. Yesu atwempena no dua na nyai. Ni ere kwa so de na so fo atwem. Yebewu. Ontimi ntwam. Se obi bo odua na osakra wadwene na obompaye nyame betimi agyew based on wu nipa no akoma odi ko nyame anim ni adesrede a odi sire nyame se awurade hu mmobɔ na gyeme na nyi obi tumi ne betwam minim tade me kan eto asomu a se mo question bi a wa musa me dan we push further ye boba ifo tuo se say first ka na hu I say wait here anu ye tene unu me dia anu ye den etu onu wana de mai sasofo mo Bible ka akode e wo twere se mu bebre a bi eye ye bompa ya bi num yusu no to say meje osuru tuo Just sekan. Meje osuru sekan me di twitwa eye figurative minim say the make no ti ase a eye nyina ho eye ade adi gina ho aman but eye reality minim say the make no what ti ase a because Elijah commanded say jambra ne jabai physical ubet ma freja me jaba honhom it is possible enra say wo hwa me ka tira akura nso onfa ne nan si natare no so ade na atare ho na de bai me na de bai me na de atare no bai me say onfa atare ne hye no onfa na and I'm say for nan si atare no so ne nan si atare nsam si mia onam mu no ntimi nyina so omunu nie ai jan so tama na o twe atare no o so omia ne nam na ono so twe atare no se de be ya katacho wona mia atare so ne ye twe na boy no ontimi nyina na ta na ebra otimi twe na boy ne da fom ne ho so sa da fom so sa ewo enra o na obi aho ne ho so sa ya anya bibia wo kukuam ena me ba enso man friend boy ni na ko gina ba bia ni ko me ba ya na me se o me yenko na ye ko tena se o mu nyina ato ba o mo soro ka se no obi antena se person ke soro na ma em se no obuhwe mienu kra so yeah eti dia ye kan se obetuma frɛ ogya wo honhom amanaba obetumi abompa ye mu nyame tumi aye bibi ba sa ne ma ni nyina aye ne ma me gidi asofo dum de hye asoro ma ni nkuran mom de gina so bompa ye but me feel say me de da bia me di mpa ye ni mo ne me sere ne say onyame ahoden ana onyame gya because onyame say oyogya wo hye ade to onyame gya eni mame enko mame ana ade bia wo ne enko but obonsam de Bible ka say munsi obonsam kwan no bedwane afiri mu ndi wo mpa ye bi bo a wo mpa ye si ahonbone kwan wo mpa ye si abaifo kwa wo mpa ye sei omon hyehyeye na mu metuo de minim ba bia wo nya tuo no kada jo me bo ma musa yi kaka wadaro makata chaw na wo kan bibi se bia okofo obeyire ne se nyankopon obi a obetuma bombe na ode achew eno no esese sa nipa na afa ne no okka bibi che yes so confess o be fa process ni nyina ntina make say nyame je wa ye nyame na age wo enye obi na atwam okay so mo obi dada wo say ya bodua ade no wa yampa krono no wa bo o se ya bodua o sofo si o madani dua na ma okay se sofo ri tibi dani dua na mpa no mfiri nyame okay na kwanche fa America bia family bia eno so obasi yakọ akwankyere teachings ma okay akwankyere step by step oye ni bi hormo across them oye na across them no omo ye bottle na no ma cross na shim dada and ya me tese propose in fact david omo ye bottle no ye bottle ya across them tu ko to no be hwe oyo na go nya so fu bia ready to
Mama me so for one example I will say omra ha no fa bottle metum o de kwan be ma me chere say dey iska wa iska say the magician iska ebe yadwuma ye be man crofo fra bonti me ma omu de ade free ade me free o de ma me bia o usu ana we me say kwa fom ana ma nipa no megina no nipa dan fa ade mra me fa me sakura su na wa konjo Messi cabin. Ebeba. Money for spend. And Ebeba me yache mi kura meji bi. Na yedi. You do ana wa ba ya you. Ya you ne tia wo. But unim. Ya brefi na. Oda so ba besra me wa be. Oh if you dey remember eh say was am besom. I was ambassador. But Mmrantehene. But Ajma am say okwa bruche and why improve more. Wa kusua de bebre. Oh, adisua de say ne. Ni try shemo. Just say agrade. Oh, the entia many abre ne say. I am hwe TV so me hwe Facebook, me hwe niam bebre a. Na ma dwen ya me say enkofo na sa ba system ni mo. And then correct. O ma sa ba mu mo. And obi ani abre. Hey. Me tibi twa de bi o TV so so for so kuma bro no ma akosie no o sie coronavirus. Are you crazy? So for kuma bro no ma higher radio so na just also ye need atem radio no so corona mum say bia bibi ntia fam bia nya coronavirus sunsumu asem Mmrantehene coronavirus de me nim ne say ade e baaye minimum anything spiritual about it. Na so for be so me cause spiritual realm no more condemn. Ako another day afi na ekoi. Ana wo ye afi na ye adwuma. Ayo. Ene ma bi wo ha mo me ha nyame adwen ho. Nyame mo adwene se wo da asore ko dware a e mo mpa se nyame ko dware. Nyame se nya adwuma ni di. Wo che dem na wo do sa sho dem refem se wo bo mpa na wo dem adane officer na ase kopa adwuma sabe ba bia akonya wo to se ba bia wo fi adri nya na na sabe rote radio so ye adwuma se nka wo so wada what you say dina just say kotokuro wi ya de bo from de doyi ye ne aba ye twe e de hwe bonsam ni na e de nsuo hwe from ni ade nya no je say enema bebre wo wa ho ene nipa aba no ene nipa aba he obi wo kura ni hia na wo kire say ye ABCD or eno no because yeah before no baby e free buy on see free akomu and akomu ko konfo ho akwanche de be wan ye hu enti se wo obi o imagine say no papa yi ene ne baba yi me ma fa bibia ma nkyere o mo bibia no ansa me kyero ayi bible text ma o mo so mo kan na o mo nye we so mo buy and am say ko fa we bra ko fa ko yese ko yese ya enipa no senyasa de papa no hu ne yesi ho no any questions am ka se mi fa na yere ho a afede na no ho adwunu abobrima enke bia wan jere bibi hu bia bagat and we na ajima bia mo age ne ho de no be ye odi ase me ka se me ba Mmrantehene be hu ni first am ka se mi kire no na o hwe me no o feel say bia me ka se kan wan afede was any me sro yan kasa am so da bi enye no engineer ba me chiam papa Mmrantehene chire oro so am se no be na de wa hasa ako Mr. Okay. Bema ya mwakwaba. Ya eja. Wakasa na brana wogana hanon. Wanka se ubeiska. Na we dey dey chire. Where comes from that money? Mo me pese me chire. Na nipa hunu se. Me pese nipa hunu se. Tie. Mmrantehene de ntia me ye de se. Me pese nipa hunu se. Saa de ni nyina no. E obabi e kopim. Ene obabi firiba. Sa what you say? Eti se uko obi ho. No so be double money amawa. E kwan be no fa so aye. Se di bakro catch was for 10,000. O catch for even 500 Ghana cedis brother me ma e fake continue. So bet me iska you don't need my money to do it. Menim say make an to was so. So bet me iska mo obi a. Hwe na na no ma konfo a no akomba o motete ahamanda niska no mo catch for iska brother me yama. Agro no ho die. Krono nko a. Engineer say judge my wadaroma
sa asofo ni binum ade mo obi adin wa ha ye o manya sika to say crowd baby am during the bit ma bobo din say na ma ka kire am say radio ni ho ase bi aka eye me a ti wa do person take me on say hu mo say hu na mani o say court o let's go me wa has akosi October ending many abre papa let us obet my sika sisi I cry October me ma trema for December me chese sisi a so obet my sika ye wa asofo ni bi wo a o ma di ye pa ade sen se be cash ye no anso mo de twa ye ni mu sa let us say no me hu se enye collection ni nipa ye ne tusu se o wo nipa nti ene wo sa be o high offering ampa because my man can say me nchero so fu bi am nim no as at 2008 now you're counselor no 100 Ghana cedis sabra no 100 Ghana cedis no na nipa 1000 timber counseling one day the 100 Ghana cedis by 1000 sabra na say 100,000 to one day no waje 1 billion to ka so e bibi obetimi ade say ene you know counseling no e ko 500,000 no se see me ka say radio isi ene ne ma kakra bi am ya mia na say nyame som na ye me de ti ne ma bi ho me ni eche na me say me conjure ne ma wo studio ha me ma yi ne ma se me transfer be counseling ni be san la ba no more than 4,000 na obi aso be be se ka bibi chere be ma ka chere so what I say but on say for Christo the me ye ni nyina is to show people say the omo ye ne free nyame so what I say so obi wa akokodro kra wa metima kire say ye we abesi o ya so ebesi me ma wa kwankire me di book no be ma wo ma kire ye we ana de wo ma adwini mu na any book bi am no me kire bi am say omo no okay omo no me va say bi omo no ni sofo ye argument me say osofo metima ma do say omo no mo maso omo no be to for me nsem omo no be keka wa ha no say ma yese omo no ni so tere ne ka kire na onyini nka ko ye ni me but na ba ko kra ni wo ye no kra ye oil be friend in tranquility oil so all this round so be all this round so the can be obetofo obekasa nya urade na ye enye obi me nka se de obi otofo bi anya urade but am say oil be friend in tranquility oil ebi wo ho o say ebi wo ho me obi wo but just all the ade bi so me o prayer bi e de se me ye prayer de gusu na me de mouth ya oye church hwan wo na prapra okra wo nipa wa bia wo peja wo nsa se nipa betete egu wo don saka obi obeka sa mo so obi se ma bebo ni tin o te dem je na emfiri nyame ayere wo kata cho sa okra wa sa se mo kan bi da se omo ye professor no omo wa IDB wa kon IB a kon shi bo de money pa ma obeke kansem chese nema ni bi wa ha mete na bi wa me hwe TV a yesi bibi de transfer ya twa obi honhoma fa obi mu na wakasa me hwe di ya be mo chichi is it kwa Jesus no mo ye ni Jesus oh na de na won test me I want for test amunya okay mabusi afo no musoro be ma ye de besi ha we de di amane keke we de se de horo e so function e ba ye ya ba na topic by topic na bibia obantemo na some minutes and some China Friday no China into Monday Monday be bantem me that's it and ekura na be bantem e kwa betifi nti amedru nte na 1-1 to be abetifi kwa wa betifi we 1-1 to be ona ye ba ye nso na ye fa ba bi kakra nti e ba ekire a eti say na say me ti say obi akoba bi na okohwe sofo ti obi sofo say brada me hwe di okum unua no di okum na oba me frede honhom emfri nyame sofo bia no betimi nyame honhom afro obi kra me say nya say say mbra ni o tek na ya director wi so me ka say me frede na ba because then grofo ke kan say hunu bi wo radio so kra na me buofu na me say me frede papa no betina radio no so no kasa na nipa nyate sa na kasa na ya gro ni edi se na busu ya fo be pene kra nka nye leti ka yen ko se one day wo take o e be friend spirit o be kasa mo bi ate o frɛ ma ide okay you are so far kan ho ba yeso ye mo akwaba open ka se everybody show me that say wona na wo US ho ana oh there be ajmendi ayeminu ya
ya nanti free mo fra bre mo a yo de wo ye nyina wutimi ye bia na me Baptist of Ghana Baptist Convention of ayo nyina me da of ano e wo hwim asore kwanta timi okumase ya that's right yo abusian for ma obi a expect say ye de agimadu David me am ofra me kura wunyame and that is the truth obi a susu say ofra me wunyame if say nya no nti no ba no minisa adaje no ofra me wunyame me ne won kasa me no nya ahomaso me was so many things to do sabre ni nya no ebreduru na Mmrantehene makwan Mmrantehene na akopɛ ba bi tina na metere nkyɛn o makwan wo ba ne aka akyerɛ na Mmrantehene tim no atie bi de ebetimi kakra ebetimi ne ayɛ sa de a sisi yɛ de ni pa ni yara wase o ko Mmrantehene no wakra yɛ se sabe no ne bako o mo asamo ado o mo no me yamba ba yɛ ri wi ame no na nam o ye be na yɛ course of asoro ye beko kata so de na wo ka no unse na wo ka se sa sika no na me se o ba wa so ye de obetu betima ton safre se wunya bi wane enso anya de aka ton safre ni pasa what here oh pasa don't do that Ajemadu amene nante ache nya na asem ache pa o na se nyame aya 2007 na se ne ma bi improve a mesrew Ajemadu amesrew mfaka preba mu bia Ore simi sokra na mayi kakra e ya Mmrantehene fans no so de no mame nka yo tranko a obenya omo fa the serious na ye de betima tranko obenya it is what them liga na mo de baba o it is to support you so what you may be because I say because o bo ani ba bebre o ti ase o da ni ba bebre ano ni ba bebre di wachi obi obra na ho chiro hia mo akakra bia obebo Mmrantehene din forever and this in your name nyemi di me dey say me yara wase be ma Ajemadu a wo so wo ha till October ai kare wo ye no kwa America ro ho chiro ko chiro ho ayo mo kwai mo ko yo omuno de atase wato o de wo ma nsabeka na me de wo de beba abusia mo me kwa abe heba clinic kwa hwade abe Dr. Abe yeah no de Ajemadu anu age tum se wo ho na ye adwuma soso and there no argument na obia ni ho betimi condemn sade no nti abusia for ma me na wo secret say duro no wo apatrapa new site o ko tano so no ba bia so da kase mi nusien kwanta na da ho na e kwa patrapa o tam besra unya nu o tam ho no ebe pa wunya ne kwanta no so aka bi etwamu e o kwantempo no so no uhu nti abusiafo mom yenko apatrapa new site sa ahwode o ha fa kwa no so atra ba bi om no apetese no wo fro pampa no a hotel kase bi na wo no enkwanta da ni nifa no signboard ni si ho mesro ko ho na ko hwade ten yade biara e kan nipa da sani yade biara mo ani apokire ho wachina wanantia o enen kra bi firi ho bai na ahomeka wom pa na ahomeka wom pa mesre yade ebodi ne de emodi yade ye secret but yade bi ho woni pa no secret enana mo maso enana ti konti hunu nanso na eteti ni pa ko kire niema mu kire Dr. Abe Dr. Esagro Dr. Magic no display niema bi na wo hunu se sa ha ye duro pa na wunya wunsia o yade anu aduro anka se yade ni aduro na ye me never Mr. Oberfre number baby I will call up when you saw when you password 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 46 02 08 0506 46 02 08. Okay. Abusia Mekai was V Adult Education Center. V Adult Education Center. One adi wa to ho so de omonya bibiduro omonya brofuduro enye hunhumu asem bia one de wate suku no eye mpanifo school
So we a kaya you and I say trotro driver, taxi driver, we a mason, we a fitter, we a tailor, upama dear, we a soft for elder deacon, and I say we are what for. We will be a we a jume subia nase opese o woman no improve no a could do baby a man for camera for wintimi kabi oko baby a trouble for wintimi trubi na fe we say we a classy and say kwanda kwa improve wo woman wusuaye say o si suku dem da na opese wintimi trouble for camera for but say wintimi true twi katwia I can catch you woman ko V Adult Education Center and no one V Adult Education Center and no one Asem Mpe Nipa kai obeti ase pa say yes jawum papa bosumi sia pepepe no upon ho asase of nipa den abre Methodist Primary School ha na wodi dwuma yemesre fe na homa yi so na woni si ono eni nkomo and so your talent more than 20 years ni obi obeba na sem bia obene kama pa number is 0245 69 08 34 0245 69 08 34 and 0508 10 97 73 0508 10 9773. Menamase abusafo mama yenko enkomodi no so and 10 Panipa memo akwaba ya eja okay we ya bomb beti say yeah computer so agedi ye na ya senko monase Ya boy! Yaba Sompa. 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi herbal treatment ya de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert awotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Sompa 21st clinic say eba sciatica no Sompa abusuafo monimi nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betran radio so beka wo no masem nanso asam no se yensa ka dia abedwafo ne arefo tiefo ye de enim die be sesa adwene na obi nso ho ato no Sompa yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompani sete sadia adene ye ware wi a na yesi akire oba ni wiem bema ni wiem de friend is the cheating no ye
yɛbɛhwɛ de yɛde ba bible sɛ ɔbɛrima bɛgya no agya hɔ ɔde ho baakɔ fam ne yere na ɔma yɛ honam koro na afei adɛn ɛne ɛwade wie a ɔbɛyɛ agyapadeɛ a ne ku nim bɛrima ɛyɛ agyapadeɛ a ne yere nim awadeɛ mu kwaseabuo ne nyinaa yɛbɛhwɛ sompa nkɔm yɛdeɛ yɛse asɛm biaa fa berɛ yɛn yɛne yɛtiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo enti hyia me ɔhene ni ama krankye adazoa sɔfomaame premaini ɛwɔ sompa 93.1 FM efiada wei anwummerɛ no 9 kɔpem anwummerɛ no 9 yɛne yɛne ntini ne akokoro bɛtɛ yɛ a wɔmenim awade sɛm yɛbɛkyerɛkyerɛw na wawadeɛ no ɛbɛyɛ yi sompa nkɔmmɔ yɛse awadeɛ bie ni hɔ a asɛeɛ na wawadeɛ bɛsɛe a ɛgyina wo so okay abusuafoɔ sompa 93.1 ɛna motie sɛ sɛ yɛsan ɛwɔ TV so kɔpem October adwumadu abɛkɔ no na ɔforote wɔ hunu kwan latɛ moma yɛne papa watena si ɛnkasa yɛwura yɛmɔ akɔ aba ya agya ate sɛ nyame adom bɔkɔ mpata wode sɛ paakyɛ ɛfrɛ me kɔdwo daako yo wofiri hene mefiri ɔfenso town baa mete kononom kyerɛ ase okay wo haw ne sɛ me haw deɛ mekyia watiefoɔ nyinaa obi bia wotim biaa mekyia no baa ɛtɔ so me haw baako a mede baa ha ne sɛ me baa bɛma yɛ a wɔte hɔ yi ɔmaa me tɔɔ prɔt ɛde ne din ɛna yɛɛyɛ nti aberɛ a ɔmaa me tɔɔ prɔt no na menni hɔ nti mewɔ sirem nti mefiri sirem baeɛ no a kyerɛ ase aike ɛfrɛ no aike ɔbaeɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ akora no maa me prɔt no a wɔtɔɔyɛ ɔde akora ne din yɛɛ no ɔmo edu kuro a wɔte so no ɔkɔtwa prɔt no bi atɔn ama no ɛna mebusa sɛ na saa prɔt no ohunu ano a ɔno baabi ano ne da na ɔsɛ ɔno a ne kɔtwa ɛtɔn ma akora yi maame nti ɔnim ano anim hyia so baabi a na meka kyerɛ sɛ na mesrɛ no a ɔno ansɔ me nsa na ɔnkɔkyerɛ me baabi a ɛsiɛ na ɔkɔɛ na ɛka ne kyerɛ me asase no ano nyinaa na mbusa sɛ na hɔ a ne tɔn ɛna ɔsɛ an berɛ bi to ɛfrɛ no Charles na Charles ne tɔɔ saa prɔt no na me se mate enti na sister bi tifi ɔyɛ ɔtɔn paano na me kɔka kyerɛ sister ne sɛ mate sɛ so obi atɔ prɔt no nti sɛ nipa na watɔ prɔt no so ɔba no ɔbɛɛ so adwuma ɔmɛbɔ mamaneɛ na me nkɔhu deɛ me nipa korɔ bɛka nti mo hɔ no ma sister no ɛtwam na me amefrɛ no bisa sɛ ne hɔ te sɛ no so bra na yɛtɔn ɛhɔ ma no aba a ɔyɛ hɔ adwuma eti deɛ ɔwɔ ka no bɛte ne nene no nkɔka na me sɛ ana obi amaka kyerɛ sɛ ɔba frɛ me no adɛ no amfrɛ me na neɛ me amekɔɛ ne ɔmo egu so ɔmo adɔn ɔmo ɔta a ɔmo yɛ adwuma ne dendendenden nti bika kyerɛ mesi fɔ nso ɔmo nyae ɔmo so ɔmo deɛ ɔmo yɛ apaafo nya de ɔmo bɛgyae ɛna me kɔtɔ kosua ne hyinap ɛna me bɔ odua nti me frɛ nsuo fɔ me frɛ ɔfen frɛ apɛpɛ frɛ abankorɔ frɛ antoa na me de bɔ odua na me kɔ me mo odua da nti menim sɛ de esi teɛ ɛna hyinap no so a kɔtɔ na me de bɔ so eti bika kyerɛ mesi ni bia sɛ wa wɔ so abɛɛ so adwuma bia nsuo ne yɛ dɛ enkum eti ɔyɛ na ɔhene ne frɛ me saa me ne ɔhene kyerɛ ase hene ɔte so fufuri ɔfrɛ me sɛ memla ɛna me sɛ mema ɛna ɔfrɛ me asɛm na mɛda ne dua na me sɛ mema eti adeɛ kyeɛ ɛna ɔsan frɛ me na me sɛ mema nti di 3 days ɛna ɔno anante ba me fie ɛna ɔbɛpa me kyɛw so ɔsrɛ me a dua no sɛ me si bɔɔ no ma mo ne yie na me sɛ ade na ɔsɛ dua no bɔ sɛ na busuani bia so obi a wagye sika mi wagye bi wɔ me hɔ wagye bi wɔ me no hɔ agye bi wɔ saa deɛ watɔ no hɔ no nsuo no nkuru sɛ nipa koraa gye double money nti wɔn nso na busuafoɔ edin na mebobɔ mabɔ dua no nti ɔsrɛ me a memɛhwɛ mɛdane na me sɛ me nane nti ɔyɛ na ɔsika Sunday yɛnhyia ahemfie ɛna Sunday yɛkɔ wɔ so wakyem de dua ɛna deɛ ɔmo charge me na metuaeɛ nti yɛka asɛm na ɔsɛ asɛm a edua da so deɛ ɔntimi nka nti sɛ yɛdane na me sɛ mate nti ɔna megya metwa so na mekɔ fie nti mekɔ fie mɔ fie a nwummerɛ bɛyɛ yi na ɔne nadamfo bi ɔmo tu kaa na ɔba hɔ sɛ ɔsrɛ me asɛm na wɔka no hia menkɔ dane na menkɔ fam asase ɛna me sɛ sɛ mɛdane na mafam asase deɛ a ɛka no a yɛbɛbɔ no bɛyɛ ho aka ɛna ɔsɛ asase no ɔde ma me nti ɛna ɔsɛ mɛdane dua no nyɛ dɛ memfam asase na dɛ mekɔ nti ɛkɔ kɔnfoɔ bi hɔ yɛfrɛ no yɛ ape a ɔwɔ hɔ sɛsi a ne yɛkɔ no wɔka kyerɛ me sɛ nsuo biara bɛdane no baako nti biara sɛ sɛ metua biara ho ka ɛna meka kyerɛ sɛ nana mekɔ na masan aba nti wɔna mekɔ ɔdukuro no wɔna meka kyerɛ sɛ nana ɛka no so nti ɛsɛ no me wobɛyɛ ne dɛ na mese sɛ mɛda no dua no sɛ sɛ ɔma me biribi a memede bɛyɛ yi ɛhɔ na ɔkɔyi wɔ no ano hyinap no mede aba wɔ ha asɛm no bɛyɛ 12 years ni na ɔkɔyi hyinap ɛna ɔde maa me ɛna neɛ
me ko gina so na ne ade kye ne yefrɛ ne ya ko na konfo no busa sɛ ɛne saa de ɔpɛ sɛ ɔne ne kasa sɛ ɔno ana so ɔnane ne so ɔdane ɔde ade no bɛ ma me na me se ane deɛ na konfo ka kyɛm sɛ de me si bodu ane sɛ ma anane ne sɛ me kram kɔfa mesini ɛde kɔ so ɔnya adwuma wɔ proton so a mesini betumi awu sɛ ma bɔ sɛ wa bɛyɛ so adwuma bi ana kɔ sɛ me ka sɛ apart from me nti sɛ me si bodu ane deɛ sɛ ɔmo sɛ me nane deɛ ane me nane ɛna na me dane dua yi nti me dane dua no ɛhɔ ma no afrɛ fa pipa nti na me soso na pipa no na enim hɔ nti wɔn ka me si pipa no me de bɛba nti awua me sɛ awua wɔn so ɛne obi a ɔka ho ɔkɔtɔn plot nti wɔn na me sɛ awua ndi pipa bi bla me sɛ lɔko na ɛsɛ wɔn fa mɛm na wɔn yɛ pipa no nti ni photocopy na pipa no ogiri wɔn yɛ na ɔba na wu nti no ɛnya ade a pipa no deɛ wɔn bɛyɛ dɛ wɔn bɛhunu nti me nyi photocopy na sɛ wɔn ba me de akyerɛkyerɛ wɔn na me sɛ mate na me gye pipa nti wɔn yɛ na me sɛ ni nti wɔn ma na me sɛ ɛne sɛ ade ama me nkɔ ɔba na busuo na me nkɔ busam ebia na pipa no kura na ɛwɔ hɔ enti me kɔ me frɛ asɛm yɛ na pipa no me nsa nka na me wɔhene a ɔka kyɛm sɛ me na ne dua no ɔba yɛ na me kan na me ne kan na ɔse saa de a ɔbɛgye ohia sika me fa sika na onye pipa ma me na me sɛ na sɛ ɔse me fa sika na onye pipa na ɔmfa akora ne din yɛ dɛ ɛnyɛ na me sɛ na ne mate na me sɛ me so yɛ captain ni nti me tɔn me nkonwa bi nti sɛ yɛtɔ nkonwa na me disika na yɛ dɛ aba ɛna ɔso ɔno kora ɔpɛ akonwa no bi atɔ dada nti saa de a na yɛnyɛ change na me se mate ene ne oba nti oba no na me frɛ bra bi wɔ me frɛ no kwa me na me heda kɔ frɛ bra kwa mo nso na saase wɔ ba bi am de no na me ka kyerɛ sɛ bra kwa me na na abo nti bra ne no entena ase ene ne kɔ tena samle na sport wo ne kɔ tena hɔ na me pa dance de nti me heda frɛ bra no ne kɔ tena nti wie na na agi na ka na me ne bra no esom ne yɛsesa nkunya na edigum ba be me hɛsɛ na bɛka asɛm ya se onka me fra on ka asɛm na hɔ na me de me gyae ti wa na me se no on yɛ a ma me mu nhwɛ sɛ pipa no ma me na me frɛ makonta bi na ɔ se o pipa no ɔmo yɛ na mum makonta no pipa no hɔ no ankasa de ɔ Nigeria nti sɛ me penie di a sɛ me ma ne frɛ no no yɛ de ɔ de pipa no ba sɛ nana nso wɔnyɛ ɛna ɛsɛ so asase so bɛyɛ bibia na ɛsɛ sɛ pipa ɛna me de kɔ police station sɛ so am hɛ na me de kɔ ɔmo ka kyɛm sɛ pipa ni wɔ paa de a ɔmo ntimi nyina so enka asase no ho asɛm na me semate to ala me frɛ ba konta no saa na no so se Nigeria on de nyame se enka emu ayedin sika sɛm ayedin na me se o ɔmo bosi amla na ɔba me ametua no nyina na ato de na ama no sɛ pipa no wɔ hɔ ampa ti bon ma na ɔdi pipa no bae to ɔdi pipa no bae na yɛ akora wedi na so ba na yɛntim yɛn sam na usa na ɔbɛ sɛ ayi ɔmo yɛ pipa de na 3 years nti yɛ na me yi yɛ na ne din na wɔ so na de kɔ so ame hɔ na police fo sɛ akora ndi na wɔ de a ɔmo mo bi anye akora ni so na yitim ɔmo akora ndi ink etim ade no pipa no na me kɔ fa police fo sɛ sa de ado de ɔkɔ tɔ asase no atɔkɔ no de ɛsɛ manya pipa na ma police fo bɛkye no te police fo bɛkye no na ɔmo abusu apanyin ba akɔ fa alaji ɔno no wɔ sai sumankwa hemfi hɔ timede ma police fo bɛkye na ɔno frɛ me sɛ wɔsrɛ me ana asɛm de odukuro no a omu edukuro no na omu wo panyini enti saa odukuro no ma na asɛm nko police station to no abɛhɛ no ayɛ wa ka asɛm na me so yo ne mate na o si na champion no aba no obefa yi nyina fi ɛhɔ no wɔde kɔ sumankwa no ti akwa na sumankwa hin fi osofo no nyina hyɛ no mo so saa asɛm we si de alaji wo na yo obusu ma asɛm enti hwɛ ne fa yie yɛ de etuye na ma ba akɔ so yɛ frɛ na jasɛi na ɔmo ka kyerɛ sɛ jasɛ mo hwɛ na mo fa yie ntuye ana wa mo frɛ ne ɔmo ne yɛ kan ya na yɛ se ati nti wana alaji no ba na wɔ se sika no deɛ wɔ bibia no asase no wana yɛ abusuani nyinaa panyin nti deɛ ɔbɛka bia yɛ fa na me se o mi dem ni problem na ɔfrɛ ne ɔba so am ha na ɔba na ɔsi ntwa asɛm no na asase no ɔka na ɔso am police asase no men konkɔ fama asase na saa chance no deɛ ɔpa ɔmra na ɔmo no ntena ase na nhye bi ɔmo bia ɔn hyehyɛ to ɔka sa na me se yo ne me da ase na me da papa na ase ne ne yɛ bae yɛ ba nti etu to a be boament ni me won ma me hu sɛ me fie adwuma ba me kɔ ya anyagu plot no so na me se anyagu plot yi so de asementi ase ne ne me follow na me obi so amanfo so down nti me se bi a ɔmo na dia begu ɔmo ba down nti me ba kura buka kyem se na me say awo fie na ɔmo hwie anyagu so ade na ɔmo hwie ni pakro no se saa tema me firi dan ba na ɔmo hwie agu hɔkɔ na me se na bi adan railway na me nti wa na me ayi nsuo to chekɔ na me busa ya na ɔmo se o chance na de anwan begu hɔ na me se chance na de anwan begu na ɔmo se na me se
edi edi na also de anwa no begu asase ne so na me hia na wo fa ase ba ko fe mark am se mark na mo na mo de anwa begu asase ne so biem no ena o se ane na me se na asase a yakọ so ame ama wa poifu ama wo yi wo mabusu apanyini ese me nko fa masase abusu apanyini de ama mawi ne de benti na akọ ya yi no ena o se an ye de ya ante ase na me se mate eti sa na so na da wo mabusu apanyini ba ko fe na da won so no ne ono awua o mba sa na pipa ni mo nti obi aba ya na obagiska eti sa da nso ba ya no ne awua no ba no mba beje 4 million so mo ko pipa o mo charge 5 million so mo ko pipa de abreme ena me nya nkoda afere o mba me kan wo se chinchina won de asase de obaji ena me frɛ ohene no na me ka tense na asase wa bese sa me nkonwa asama me ho hyina ama mabutu apanyini so aka kire me se me nkofa masase na di nti na afere mo se be o ka kire me se an se mi nim na se me kan kwase asem se ma obefa makonwa juwa obedime no me di agora o ma kuma se tena kora nyem de obetuma firi mante mo na me se nana wa be fama kunya san ka sa asem wo se ani na me ka kire se me wa asore nti me pon asore a me frɛ no nti me pon asore na frɛ no se an me de me mra fie ne yan ka asem no ti ho na me ne me bai ene yakɔ na sa adwala ne yakɔ na mark no odi kan frɛ o ma mo ho ene o se a o pese odi ye tu yi na me se na mate so me de ase de ye hwan se asumdie beba frɛ ya de o kan nyina kire se asumdie o pese ye tu ye se asase no wode we ni ma nam so me mfa ba bia metie no edan mu wan etie si o ena asase so eno enuru half plot ena no so a so che quarter plot tuwa bi enye half plot mponi akase ena o si dan school si o ma minya ba bi kura ngura nkofi na me se na asem ya wo kan dia me da mente ase ena o me kan ya ante ase anya adwo na o ka che se enko ti me firi o ma na me de ba ha me ba na o so o hene ne na o mo firi no ti o mo firi no o se an o ha kan no aka chem se next week ena o be kan asem no enti next week ni emla next week ni du jola ni dunia san akoya de o kan se o pese o cha ase ba yi no asase nim ena no o san afre se emla ye ba avro se chinchini a de o be ya na asase no o pass mu ye ni ntino se asase so sidan na nya de menya ba bi asi na mse na sa de a mo ne mempanyimfo ne mo so metati mu pa ntini am de be ba na de ho bia no ma kan se me mu kan se me hunu se me difo ha ne obia o te obia hunu se na akwa hunu se ma papa afo so e na ne nsan and say duane de mo ye free so duane de ya Daniel free so ise o ka tiam se me nane na me ko fa masase enti konfo no Daniel kura mpo ye me danti ni si af o se ye friend ko be ba o no o ka tiam se me dane pe o be me ko fa masase o ko pe asase de si dai na o apart from o hina na nipa bebire wo ho danhia amafo no omu wo hu bebere because kurubi wo hono mo a se base kuma se plot to won a adesi mranti ni nyina empese ye adwuma bia bio na we se me die me ha me ma me die ni sa ne ma no ukohu na jaya sase ne to na sko man point ne ade da bia me bona baso ni obedi ade for the past 36 years asem bia ma plot ho da se nipa mi no ko plot ho we si me ko two foundation akangum obi akobum fence for me ko obi dia nwa kogu so you will never hear this if se be ma no suku okon won sase sem ho abritimem no wo de ye dwuma pa as come on point nya me bi sira no me say nipa mi no ko plot ho da oni akoma hene plot wa ye gin 1965 akoma hene on top plot nya so man da dana se hene bia se plot tight okay bema osu then why fa ho Sompa 93.1 abusa for mama yene semen seba clinic in komo kakransa semen seba clinic mota kan say mama yene won komo yi ya opanyini ba ko fi na dolia Upper East so simenu anajo na obai na ho ye ho ahemfo ne bi na nneema egu ni so to mean say so wate ye nka che ne de obai wa hu sampa ayasa bia na onim so di kasma ne gede ba kuma ne bai
Nene o bana ndoli ho bia bi say fa no mba ya no ho tonto no so be so be hwe ho. Come on. Na all corner be gina ma chia me say in fact ko board the road na ndoli ho pa no be bia me be clinic bi ho. Na ye me hwa manfo. No more problems ho. Hey. O say furniture ma one me kan din obi abehu no. Na the next time then so buy na odi adanse de ya ma ne no. Na woman ba kun so free bookroom 62 years. Infection say e fa no nko e. Opanyini ba ku free na Doli upper east. O so si menu anajo. Na buy na how your ahemfo ni bi. The name of goodness what mean say. O so wate ye nka che ne de. Oba ba hu sampa ayasabia na onim o so di kasma. Ne gede ba kuma ne buy. Nene o ba na Doli ho bia bi say fa no buy ya no ho tonto no so be so be hwe ho. Come on. Na all corner be gina ma chia me say in fact ko board the road na Ndoli ho pa no be bia me be clinic bi ho na ye me hwa manfo no more problems ho o say furniture ma one me kan din obi abehu no na the next time then so buy na odi adanse de ya ma ne no na woman ba kun so free bookroom 62 years infection say e fa no nko e nti asa adanse na be pie ho na obi a o ma fra ba ho nyina ye ne sa ya ba papa I see 2 good years ni almost 3 years and over infections and now we are there adoko no match as a dunso mu hawa wonya no rante na 2 weeks penny and no ba review no adanse ne small kana no den ama the other also board ni kunu wonya 8 years and the chair basi hwe no so ni kunu so problem Saretie. Ebusian Chefa ha. Obi ba na wasan so ni nua sa. Of course. What say? Mama atay. Yeah, ni akofa ni nua ta ne ba sa. Matmas. Sa. Wasan akofa ni nua ba sa. Ata ba se no. Onso ko. Ba se ne na bada ho e maka manka ye. Saretie. Samen so ho e ma ya de no kuro ye. Oh, in fact. Mo ya juma mo ni mo ase. Juma no sure say o tai chindi enso no kre ne ho de be ya juma no sanity o medam ase pa okay say ka se be bobore ade di mako a ade kura ba chin ye eti de ye kan say o yarefo ko semense back sa fa o yade ko nipa o yade awuhunu ka kura de nam yade ba mu a awuhunu de no kre na doba fo me kwaba no ma be ye ne ma tinkinsi enti me se o yare awuhunu said niema changes aba na the other man for tell be something kidney pa ya de kwa wo mbehwe ene yo mo bisame a over kidney ya de no na ne den sanity na ya enhwehwem pa pa hunru on say the chen say kidney no ha enche ni pa untumi no do bi ani how before so benum kidney ho dro na e o si hu kofa ba de ma kidney ho aka ada say infection yare mo na aka no ana say cancer na eba kidney ho ana say diad na cause ma kidney problem ena mrante bi onso anu nya diabetes ahye ho ache ubo nya hypertension ahye ho ache nti eya na ehwe enima ehye achira e ma kidney ho che no si hu sa na ma na aso anu afri ho nti se men just know the cause effects de na wo te ho penten kwa obre ho de na kofa bai nti problem ko fobre kom so kwa ni atete ade nani ye signs and symptoms no de dia we ne be share che no omo hwe intene ma semens ye number 1 of sad name no ye be diagnosis laboratory scan test nti kidney no ye check who stage adrum level na ho na kodru normally 70% or more obi dey me call 5% na say ho de aye kojoto of course edu level bia ofa doctor bia tin ho hwe age dialysis as a perforation na say say kra edu stage video mzende obia ntia ho da san be ntia ho hwe mama ntu amanfo what can say ya don't waste time. That's right. And then that's right. And then meko no costo otimi bie so ana meko obia ya atenchem ne nipa ba ibetu niama ade echi meko no obia afre no wachamba betu niama sa na yade so ye poso of course yade ye poso so enti se o ma ho ye ha na ukọ aya sabia ho pa on say ade pro edu se yi bia ye ho hwe yi but kai sase no ade na wetu aso anu ntem so e dey very na man ntwam na in fact the direction into onum ye waso korema mpon e dey Mmrantehene krum pe ye kumas na no bi kosi dwab na so kore mesel ye kumas fie asokore mampon ye fa boabu poso boabu eni sa ba finfin pe ebizu ko mampon tin ebizu ko asante mampon on se mampon ntin no we ye kumasi fi angasa odonya ka o tech giants na do beba
about traffic lights and I say Dr. Mensa de bie honom mo unya time weekday no me da kwesi ade ba only see upon 1 o'clock into be hwe no ya holidays na ho ya adwuma e fa me fa we ntwa so sana ya ma gan kasaka empempi infection de tie say ma yenhu adekra ye bo afro so manya infection nso ogume eye gu no chlamydia syphilis genital herpes yeast infection then na koso and I say UTI junso mi area na we ni ade say sanim ni me di tu ye hu sa ha na eba na fet me tackle ade na ha no because nantwinam any aponche na me different and do me va chlamydia nkosa gonorrhea mistake and for ye no intini na hu say nso begu oba me ba ya oya junso na ma ye o junso na mo hyehyɛ no asekeka infection na koso brasemense back clinic and yet nite enura buso ho de hwani pa yi pa je buso for na me na friend 0240 61 60 61 0240 61 eti and that's your course into buso by inquiries I bisa say this year man or tia dance or say mo hwe me na mu say nya fa na me bisa bia mi oh in fact mo adwuma so and now drone so I say dey say o kama no Sompa ayasabia ne ni abreye no yes I ade ankasa abusia mesro be cho se ko semense ba kan ko sa ho yade a waboa pa if you say nipa wakɔ no ensema wo ka fa ya asabie ho no ano odin papa mo me enko Dr. Gan ho na ye ne nkodi nkomo agan ne de eyaduru aya yesi wodada e na wo complain ko ene yi bia so nsem se kokɔ no wo de ande so benom unnom ne se kugu yam se krororo kai spaki wo be man te say yes spaki doma machine no of a guy assembly kasi ye kan ade ba chi na man bi fe no say na agan no pa say pa na fa so ye na adwuma ase o ye hwan ya wo no me wo so bibi yo obi fro say me de me toy na me be man nya adwuma me toy na ye adwuma say kra da sam ma me didi kama some just say un say haban no fa o de haban papa ye adru a say ya so doso yeah sa na mami 5 we say ntwem agan no ebia no yo say the same fa so ye na adwuma of un say ye mami mo chekere nkate no so mo de nkate be guma no mo de ka hum enfema no de agum dwuma agan ni di no ehu intina sabi e wo ye mema nim no eti so ye be mana say o be ma no say ejina so kra ho odi nim e chese mo je wo say ewura mu no bibia sisi wo ntini ma ntumi ma na mfele no agan no hum emamu da ho na mo de na tumi nsane ejinam eti nya de abenom agan no aka say o me be ma no asabenom ekra ejina so da bi e wo say ejina so pemen ofa obi obeka so nom agan ana say Siemens Vital Herbal Mixture wan hu bibi no na enioma mienu ebia nipa no o diabetes o ye diabetic patient na oni obi so am no prostate problem of obi frame from Achimoda no so wanu maduro na ase on shede hu na musa papa o diabetes so oni bi am so no wa check o se there bi and right down on floor say of me ko check kam na wan metwa hwewu so ye diabetic ni sugar level ni nam almost 12.6 as they saying hi oni mu onu maduro no amona hu se na na ha ne ntia aduro ni nya adwuma o se o hwem se bia wo china na ase joada obeba me de na to aduro so nti ofa se ne na bi obi hwe na aduro of eje hu ye eji hu nyina onima aduro ni de Siemens Vital Herbal Mixture na huteni eja wada roma wana ade ma you agan huteni e so dia ma say eji ne hu ntre ha e wo krom ha no ono e ton no ho oba na baby kra ni na no bia Dr. Agan I asem so enti bema waye mre wompem kope agan ni bi Siemens Vital anasa of oba oni atinka over sa problem e wo pa o edo ya man ka minim se sa problem ne so sa e ma be bre kwanam shensen so fa atinka de atinka oba woni atinka bia so nani nso ade na de na be na o head me nani aso wo e de pa na o hwe abu wo anopa to anwumre o hwe eti no ofa so yo ba na oni atinka kope Siemens Vital ana fo bia ni sisi ye ne ya pa ofa sisie atwe comfort for menu okwa ade also pe Siemens Vital Herbal Mixture ana ofa we sciatica eye ade a onoma ofa se atwe to ase na atwe ache se den
unya bia ebe boa ebe ji sa yare na free ho no kra your number no na doctor de to on 0240 61 61 60 60 61 61 0240 61 60 no fa say ya kamia say krom ha de ana Ghana mamu ha de ba bie no ma gan ejuma pa edi ntino we free ya aflawo ofa enra onka obroni bi frɛ enra say Ghana ni bi abren bi amana no man say oba Ghana guys abehwe chia or Iowa State Ghana to crowd osa da fu bi ni dey break say July na oba Ghana no abehwe obeso we bi ewo e free na kura international agan edro yi de yes sir anu aye de wa should have video say broni fita or Iowa just say ofa ya o to abasa ko to bi o to abasa ko to bi bebre ko mo to edro ni bi ko ya say omo ye modi no nti frɛ ya de kan say ko heba show bi e ben obi abenya bi because say obi afa bi o fa ko to na say nipa na beto ba ko o de nipa du ana be bra ba bi to akwa bi se mrante na me say won kan kire agan fu ni emre medri bi enkrofo bi se bi sa me ha o this is amount for the application bia o bia o hia bia frɛ number no yo dodo a o pe bia o ha ne wagadugu o ha ne he next week e kwa aflawo yo woman frɛ last week wa my pressure san entimi fanti next week the aflawo for money boxes and nakam ye de ko akomom because osi Togo for ni wuramu ba mu pe bi no ba ko pe o adaka ba ko pe no mbefa ko e ana di afoko akofa edu no say dodo a wo pe edi ofa oti ha na so ye bema na oba na wunya agan ni bi na de bia na me bemu ofa de na wo twen ma kwada bi wo barekese wo so ofa ma beto bi na mo man bi nton na mo se na wo da so wo se da bi wo heba so wo se da be dem ho na me ton no so what's it they them because obo be twegu atere so no baby we go budu toto yo yalla mase I was for number 2 your last one 0240 0240 61 61 60 60 61 61 0240 0240 61 61 60 60 61 number is answer WhatsApp line ti o friend on you with send WhatsApp audio bit ni respond over head asem yalla mase Dr. Gani Dr. Jena about your for say the plot to some dear I don't know sika de top plot ni sika ketwa okay na mo chira se mi production team no na mo chira se mi mu na pese mo ko so chire mu yi more than I'm about 500 pesi hu ansan na yabam because well hu sa ahia obato ampa hu yada masi okay ofa me da si wada roma de etien say eye plot ya papa yi ka ho asem em say ne yire to ya che na nipa ohene oton plot no ma papa we yire no wawu waka baby enti ohene foforo na aba na ohene na aba na in fact nyo na ton sa plot we no na ne etie ne say ohene ni nua a sabi ono so di akonya ne bia eyeyie no ono ne dance trodo a wonim asem no mu pa enti ene na kasa say say na asem no esitie no so wonim asem no mu pa enti eduru ho no ma emfa ho say ne nua ne anaso oka adehye no ho a odi akonya ne bia eyeyie wonim plot no mu ensem yi enti yene ne nkasa nje Mmrantehene no wadaroma yeguso a yepusha homa na yepese yene ohene no enua no ekasa ono ye dance trodo wadaroma yo me dance ene ma honye hai sa on san kan dia na yentimi nkoso nti nya wohene no ene ton plot yi ohene da da bi ene ton ya okoro krachi ena ohene we so ba mu say current one so oba mu say na de ho na okoji nkonwa no kasem de ntia ma oba mu say edua na mekobo eto asase ne so no okay ene wo se na asase de emodua ene dua nso kan me fa so board no wo se ma ba afra na busuafo nti ono ntimi ntina ho ema na busuafo mu nti sa de amena ne dua no nkofa masase ma me
na odane ye na won person de na amedane ye na won fa mti medane ye no ka kire me say na asase no pipa no enimi ho enti se me penie di a se me discover no e pipa no ma me na me say ai me su se ne sare am ho kire me kakra enti me ton kunya bi me ye carpenter enti me ton kunya enti ton kunya na me de scan bebre no na wo se won wo pen kunya ni mti sare na enya balancing na me say oni o mra me fa na oba be fa you know enkunya no obefa no onfa pipa no ma onfa pipa no ma me onfa pipa no ma me enu ntem ma wono no ba oba mu no eno ono aso na ma me snap se ba bia ebeko bia me fa snap ni adanse snap no me da ba wo ha ze si a senior yi snap no ma me okay yi snap no ya semu enti wo ni ya o se den aduan de nyo no de plot no ma o toy nyo na de plot ma me toy okay me da so de ma odukro na wawu no ma snap no ho chirase hin no ana dikro no excuse me sir why a brand TV sir that's one okay omo also bia so ne nya ya me de ja kata cho ye yancha ye listener bi wo also be kasa ma yenti dance ne mo hello bema papa te say e mo ajo me battery ko fo nti to o hina wo le ton port no ma atante on eti mo do top port no en kasa e kwa ko fo top port no wa bem waka sawi untie miura waka sawi na yes so ye o no top port no no le ke mo top port no pa ma wa hina wo le top port no ma no auto plot size be na ma no full plot and half plot ya bio wa hina wo no o le ko che port no ni ana ton fama abante ndi mo fa abante ndi mo da kwa fa so ni port no to carpenter ye nkonwa no do to ko jana ba e ma me to port no fi yawo eti mo do no to o hina wo se ko che port no mu e fama on so to port ma eti mo ma no nkasa kwa ko fa so ni port no to e na wo de na woni mfa ho cheche mu mai de mi fa wo se wo hina wo de to port ya we ya dan to fo e wo eti fa dan ke se de na esi abema ne nsan kana plot no again esi wo hina wo no anda ko to plot no itembo akontu mi ba he no ame ko no ko pe ma no on madam from enam plot to some di hu no alo bolu ko so free tepa boma ana o be me so ye ko ebusian fo eskesia so ni wo so ni wo mo ana ye ko pe port no man ti port pe man no ye AK maintained by 28 so eti so hina wo ko che port no mo kwankwa ba je ne fa so top port no ni emrem enti wo wasam ne se de wo wura ye o ye nkonwan ana ne ba no ma me no de o kan eye trudo me boa ti o ma emrem do top port emrem me say auto full plot and that's a half plot no and no a new full and so a new half is 45 by 90 only 28 by 90 the owura no bo hu dua no eye full plot no toy and that's a half a new half plot half 45 half 45 by 90 yo me that's you me that's why and in half me dancing e di do to for ka say ya na ma bem me ba so enu half no en wo san kwotwa obi am obi ana kwa ni ni kwa na wadi mu na kwato wa ma nti papa ma na we si plot no no si den si so na kwa nkoni fi enti ba bi o mo pere no be ma wote he carpenter ne o ye nkonwa no ya na ye top plot no ma ne ba no e ne dia ana se nipa foforo no dia be mi sa kwa ne dia ne papa ne dia papa no to plot no o ku no nyina ho na kwa he ma me na chi
na there 4 years 5 years na kwa no sa no wanya anti mami wu ya ko me ma ko ofana mane ya ko nyim plot no anti akwara no plot no akwara plot no papa na ho na person okwekwe plot no ho ede ma obi no ho na person why tefa kakra de ma obi no wo hina wo wu ko 1 year de wo wu no ne ko wa ma ton ma Mmrantehene no wo hina kuro ya na ton adwaton de ma nipa mienu wo hina wo wu no ne wo ya ne oti so no ane de wo wu no satisa de wani ni huni no okro very good wani ni huni because kuro ya na oton ma oyi ene osa ko wai bi ma we dia wani ni huni no okwasa ma do no no to na o me ma so take mo no ma me di no no ti fi ti asa so na ma me to don ko to plot no no ma me o je ni ko je nyanka ado wu ye na ye hu plot wu na kwa nyanka ba na te plot so no no ko to ni no se de ma me wu chi ayi busie no e ti abule busie afo ma pa ti je te no e to he o si so je ko to plot mo obi a na be ma ya ye kan se ne wo hwe a wo wu ye wo hene ya ye kan wo wu ye mfie be dumie no kura aba wo akwani ye ta wo do mu te 4 years in free okay me da se abaga fo mo da roma ya se mo enzen bi ho no ma eni tri ni nkon o hwe a wu na ono owura no obi danhwia so pass ne ekote prot fia bi sa ono de onyanya so adwuma okay omo bremu na asemu de na ko de sha na city no ye kwa de nim se hamadu na nse de prot nsem no nke kofom kakra na de adri de yancha na 1 over total taxi station na wono na 1 ono ye adwuma otie pa ye chia no ayi total na total taxi station na wache na share hono I want taxi station be wache taxi driver be o friend na 1 yo otie pa beneno so de ne omo a ono na antipe o mene nante da na o tv nso nti wonam ho a na omo bon nsem so yo omo tie pa so am ha de say omo hwe tv bi aka Sompa tv so am ya titiw yo andi mo katacha on se na nai de wanya ne ba bi ko na nai ya sebe ya ba ya kana se wanya ne ba bi ko edrum bi a nipa sebe o tran wi ase a sebe o ye bone ko no se wono ko a ye ne ye te won so a ye mu ye so sesai ye so de ne ye ka on se asase a ye kan katacha ye nko ho nti se wuti information na enya asase bi a sebe mpe o mama papa yi ne ne bai sebe o mani bire o mo sa papa said that is so na ye wo dia na motimu sisi oba nu we na moton nche no oba nu we na moton nche no so ajaja du mebi wo a nipa bi wo a wote ase a yemfa na de o nipa tete no ye wo nipa bi wo a sebe wo yare da ho tama na ho oden no na de obi anko ho abibi fo ye sebe yenhwe no ma bi ye o nipa ne to for ma pene nipa bi won chat se de katacha wo ka se asase bi wo ade chefo ni bi wo ha sebe wo mu nko ba obia ko ba bia ba media ye won asase bi wo no mo a wo ka se wo di akira de bia obenya problem na nipa no so wa mobra de bia me ka me so wo bia wo te wo fen so wo te nkawe besiase tena wo ba bi wo ho na wo firi a tena ba mepe asase bia wo center ba bia na mo tena wana bla ukrom o ba digwa no aba afaka no aba because I say no ma ekoso na etan na onim edua ananse ekofa ase asebe mpred onya amane no na ntekuma nim no sananse ko ne onya amane no ko ya ti wo ntekuma wo kwotena ase etonko abra wonim papai na sema wo ka nyina ne se twede eto nahi ya na fidie so ya na nye se ye soso no ma bi so but anka wo dan a
so contractor yi kwana nka odan ya wo se contractor na ne gine ade apani ti a wo kan katacha wo kan asem bi say woni obi che sika na e ka kwanse kra na mani hu se mahu na mom cha na da me dia chew obi be ka say na prot yi kra se be man papa wonya manika na ba ko do wonya manika fine wo hene ba ko no teso na yemfom so wo ko anna obi so aba se chincha mate se se akwa na wona wo pre wo se ka ne moja akwa na ontwe ma woda na te ni nyina ti asem ni yo baby a wodan ya na sabe amanfo mu hwe tv esi ni baby a prot no wo no akwa yi die no e wo no mu hwe ni yo eti edu me bia wo a wo koto uti sika wo koto asase no edu me bia wo so fanyansa to ho kakra sa baby a wo betwa mami de bia kata choka asase mo se wo koto asase nei de aba wiase kwa tan obi koto asase ko anwea ne abo oguso ya ohene ne trauma ne stay no ato aso first wo koto asase na ko na hwibaro anwea maguso kwa na wo yi obi a intelligent person pa na onto da akata chawo mrebi omukwa asasi be so asasi yezuo wahini asasi yeso so nipa ne pamuzuo na do ngo pamuzuo kata chawo do mo na si we se na nzuo dan ba wahini se nipa ne pamuzuo hana ba mo pasa nana aba homa no so okay nana me mo adwo eburu manje mejoso na ho ye de ami adum ne mo mpaibo wadawro mo bema bia na yire beje protman ba na kwada ni sano a oba na free mu no carpenter ni oye nkonwa no ode asemi be da ha wo se da na omusi ye no prot kakra da nche ne bema bi so aje hin mu se na nano a oton prot no ma bema na yire no ono a sa ton prot no ama no o hwa instead the new half plot na be che quarter so kakra bi na asemi unimu Ranche, edinka mechia no tiefo nyina. Me da sipi yura. Na nsam de se wiase yete wo se bi asumgwenti ne de atena ho. Asumgwenti ne de yemfo atena ho. Na branche na wo temu nchen wona wo kasa no. Se bi monhwe ne nsam na wo kana pan be fa so atie ni na onye no kwafo. Yenti onye no kwafo ne se minua biefe no awia oya de shebrantie awia no na waba manim abeka no kura kire me wa bra brantie ne ti obi se oba bi no oya otonkun ache ti onu awia no wode sa plot ne ma sa oba no 1.5 sika 1.5 asa bre na be ma ya otiwe oba na akora hene chi a wapam no no hu bro na awia ni hu ya ode plot no ma me no akora no ya oba 3 years to 4 years o he chiri ache enu ne ma awia ni hu mobo a wode asase ne ma me sa akora ni ti won fa ne ntena ho awia de sesebe asante amane ya kwa so de shebrantie de oni tumi so oton asase ma obi dabida den so akora ne mobro nti no eba manim ni nyina mu no se makama no atum se mo ntena ho na no ase membedi na ade na wanya ne baabi ko no se da bi kwan ankura na faso de asase ama no nya ama ne kwan ete ne me na meti akonwa so nti asase no matwam me so me de fa ama obi esi wanim me na no so sebe me beto na nsa ne wuwo ete wono case we kura me friend betum se na ade be no waye ne za no kire mi mu wose ye no kure awia mu na de ha ma oba no mu ni tumi so mu de asase ma obi sebe etimi so ma fa ha me de ama obi asem ne da wa de twam tinanse ya na me se ho asem sa baaye na me se da bi asem wo ya ba ma kan ho asem pe etimi hwe ma me sa nka ho asem bi matena so mprensa aka ho asem me abrante na otonya de so de bu pa mam se sebe meti akonya tuntunzo na omumi se kru no otim kru an se be ne hene ne me ti dia o ye no onim ade a ono anka se o ye because asa na oto kan wasem kru no onim wasem wa pam wo ba no wo kra kra na oto no ba na bodua se akra ne so onim da minim ba bia wa fa afi otimi so akra nim nanya akra na se be me hunu mo ba adwene ne ho a ba bia mo ka ho asem kra se be
mene mo nkrofo ni bi ko lol kwa mu na motie lol kwa mu na mrantie ne koton ma mo ho nya plot ho lol kwa mu di mrantie wadaro ma wade abawa ni ma de mbeti ma kan abeboa na maka na aboa no wadaro ma nana we de ma mentware ti ase mame akasa so mentua na mo emra wona so wadama ene me bi sem de mere bi ba ku bi ba na wo ba bi fufuru bi se me ba mu twai ma kai pa nti nana mame a menya de me yibia na mentua na mo memra wona so na yentena se na anini ani sia ntoto ma no ne bebo pa me do asipi ada me ba no me se wase be se nansa ansan se de be na me se wo ma ba beto wo why omono bem wo hini sombo a obo no kire se be me kura no wo amfani di bi ama no o mu no but yes we be question me ankasa mejade me ntumi na basabasa mo amene mo wofie hayi asem bi bebia mesoma na sede na abo kanse se ote akonwa tuntum so mo ma me fasa respect the man na me question nim na ye nkwohwe niam mu yie eno ya adwen na before then no mese be me say na na frɛ no a onfani di ma no allocation paper wo ho omoma na side plan good and not the side plan wo ho a eno anse atwe tape ba bia asase ne kopim bia no ye bi hunu ba na nan so kan different e be say ho no kwa no te ne ho ye kwan we dey say ye kwan yo enye kwan yo say ye kwan dey ade na ba ko so pe na katacho de de ye pe de wo kan nya katacho no ya adwen se wo be ko eno de sebe Asem Basa na pani mutu ni na kwa eboa ha yetenya obi anim guase emom ye wo mu ne se na AFA kan yi bi kakra ye be sere eno de na me du tama mo ko kan se obanti one na yire no se wa bodua ne ade se one ne be ya ka bo tende na enyi sai ni mfim ne nka asase na wasem na yehu ayo no ane ba se oja no wanya no akora yi ne ba no ne be se ba twana na ontiase na ye bisan na nan susu kura na ye kana se na nan su awu ta dance ye pa na ye kana ne de yin ti se nana o ko na nan ni mu de ye be se nana ye mfa no kura nya adwuma because branch ko bodu yi nana se bo kan ama ne dane wo de ani de ma emu branch so wo mu a ye so be kasa akire no because wo hene wo ti krom no o hwakura na e wo hene no ye ne ye adwen ye be emom ye mfa ne kura nya adwuma abrante so hono ye kwan de na abrante no ne papa ye pre no no so pra ye den e wo kwan bi so afenso no ye be sre se no ma bi e koso wo hono ade no se nanan so na nkonwa no se be ko ye so ti ase ana dua no so abrante e bo ye no se be nanan wo na aka se dua no se be unimu twama konfo ongun so ti ase ana wo ka kira abrante se dua na wabɔ no wa na ne busuafo e da ye bɛkɔ ɛdeɛ na deɛ sɛ wabusuafo bɛkɔ wadaroma mumie hwɛ nie ti sɛ na waka ma abrante yi sɛ wadan ma wokura de snap bi ahyɛ mu kan sɛ o ne yɛ fa nkɔyɛ ne yɛ tu ho anamɔ de a baabi akyekyere aboa no sɛ be mpraduasa o hwa ne santi na sɛ mrante bɛkɔ hɔ no ma yɛsrɛ no baabi ɔka yɛ na ɛnam hɔ na mɛmɛ nkɔ trust because abusuapani wɔ baabi makɔ no abusuapani na gye atum sɛ abrante nkɔfa na asase kuro so deɛ sɛ be abusua pani ana sebe asante ya ka asem odi mu but okọ ye na kwankwa bi so akogya ayi abusua pani asem okan no na no ahwefo ja akro de betwa so so de oni moja akro de betwa so eti na je se ni pani mo mu na mpasum due e wo krom ho abrante de sebe oni ne yiri nya problem ene ne ba nya problem se no nkabo maba ya dase oba no kra so oni asase sa madaromo allocation paper bia ya na size of the land na wo so and so by so and so and side plan bia so measurement ne wo so enti ye twe ahoma na se be me se ne dia na ye kwa mu a se kwa no beto dia obi ne aban twetwe aha enti me kra den ke se na ye die nka o ma no kofa onu ni so aso won ne won ne ma no ka kwa no beto mu a se ne ye nye obi asem aha ikwana sekana ayo no ane dan no ana fesu nkonwa na sem so na na nkonwa no wono
Nana yai. Nya nkonwa asem na woman nim. Okay. Wala ma plot asem na woman nim. So nana so tienti se no. Oh, bema. One na na acquire transaction bia enya no nti na me ko kira so. Se wa beka na fidikati. It was better trade. Nti one thing say na na eti. Na brand so da bebe nkrobo. Musi wonyi obana sem film. Na me ka se ono so no. Wo dia akonya na beye nkrobo wa fidikati so. Ti se na na eti a me yesho se na na kwa. Se na eti bi onya no because abrant so oncheche nkonya. Akonya asem. Oh, abrant oncheche nkonya. Asase na aba. Oh. Mesa Abrante o kan wanka ankonya asem. Abrante wo ka so wanka ankonya asem. Wahini mu tie. Wahini mu obi betra na sabe katacha otu yi. Na obeka so akofa na konya. Na oda baye nkrobo ha. Yenka no hye. Na sabe ente sa na nanani makogu ase. Eti no so na katacha okwa wo musa no wasem. Ene na konya ko no. Mo mi sa papa say plot sem ene nkonya asem ne de ne hia no. Say plot. Adibi ho ye de bredi asem na enam so na ye dan ene nkonya ko na o te say de wo kan. Aya dan what the gina sase aya no ma bije na de sika bi o mu no me so me san ka masase aya dan na me ka sante sa na nantie na se na tie bia na be yi na no e wo san konwa Abrante onjeche konwa why Father Christmas omo tata chao na on asembi o ha ye nipa ne privacy na kata chao na ko ka na san ke twa na no se o de mo fa ba twa na no ba wo de atudwawie enti se de atudwawie de ata se de misi so se na no do kai ne de me na ko kai me na ko kai ade asam na mo kai wono no kan waka na me ameka na manya mane ade asam no wanu na batasa kasemi na me ka se tewe se waka ne sa de a ena nte sa so ogu na nani ma ti asema me ka no so no ti de me ka no odi akonya jasa sam na wo sofo ya traffic so mo me ko da ya fa ne tie Abrante ya batasa e de allegation to na so sante sa de a na sa Abrante so te sa se na nani ni kodwa ena o batasa yeso obi ka che no ene ni classmate no o se ni classmate no ko be ama no me o classmate no wa na we even me abrakope ba me discipline man you don't know me who nim se me tie me wi asamba ono kata ko twa no suro be yesi na kunya me wo me akoma ekuta me no me ntwa adwa ni kura no de atudwa se waje asase na fa ne kwamu de na de nto onfra de ma ye be ka kire no anes waje nkunya so se de o kare se eye ne kwa so a ane nto onfra nkunya na me ka so ntia se me ma yo si kasa no na se me kasa so be brother somebody na nata asabe na o kasa somebody na nata na se we ba ade so na wo kan ade no o kan wan ka so nkunya de ba so de ade ti on ka so nya nkunya de ba so de ma tanya ba ya e fa ne kwanya juma ubi wunya ni ntije wunya ntije menga ba ya ono wo ka so no ade no wan ka so wonya o mata o so jade o ka no and that's not person no we are biased don't do that Abrante no waka o bon konya no o bon ni kro no o bon ni kro na o na sa konya no ade ne wan kan se so wonya just say 2 in 1 asate afena beja ya menya sa agwade na wo yesi menya sa o ya me ni me fasa no ma na ha na that's what for ade ne konya no ade ene so kuma so mi sa say were you there na wo hwana oh hini ma na wo body nkro no no di nkonwa sama be ene o mo no so kire na why are you trying to stop him ya kwa hini kan wo see wo di asase na ene ba tra na se ye be ka sem ye ntimi nka bi de na sofo me nya adwuma no no ye wo fidie so ne ya kasa aye mfe obi a wa ha democratic program me ke ma se men ke je Abrante ne aye ni ko ene me kwa me ka bia ma na nan se Abrante abeka se konwa bi ani na ho de a ene ozo gu na na ho fi asema me ka maka body me ni what o ja wasem a democratic program democracy kana men kan bi amamu so for land katache o ma me kwan yo bremo katache be mam dase ayam se me nua be ma o ma onti masese me discipline man me tamo na me wo abamu no na me fa ne me ni agro abam sese nana tamo na me wo abamu no na me fa ne me ni agro sa political party nana odi wadawruma odi ma me nkore sampa che wo ni di mu waka se ba fi ya kirem ababen na wo ababen na he fa na wo central ana na wo zongo sasemu na mo mozo ababen na wo unya babia me
me discipline man ono ankasa kro kasa no onimi se me sitie me sister kra yi mistake ya anam yiri kra mistake me ka kira wo entimen enkwase me nwa no be ka bia ma me assassin say ya kra we dia how say me kwata na chisem for assassin ma no it can never happen yo to me respect wa sam ho na yanti asiase ahensem no eyebuo ene ani die ana nananum panimfo ede to ho fire kwa ni ase besi sabe ene se wonya akonya nya tumi betra konya so wa na wodawru ma yempegi abeti o ye bre ho ase ne ko nipa na ma wo ye hene ye ya sofu die kura no se okowura so de na se nipa ni ho a oh dabuti mi ensere okowura so de na se nipa ni ho a wo sofu die na wa yira woni nkonya na bekasa enti wo ye sofu kura no koduro nipa ni mu a wo bre ho ase na no makasa eti wo yo hini a ye bre ho ase ne ne kuruma atra so wie mu eti se na atra asem we so na sa asem ye simple na se wo so de akofra sa asem na so amfa mandia na ne wadawroma kwa obekon de me tutema pa etam be se me ko because eni de ekuta ni tumi ekuta woni tese wo ko ma bibia to betwa na ye nyina se ye twen ko ye be fa so wadawroma eburu odi o feedback beba se wo de baye na se entwa ye na se wo kura no wo bo nim tia de a eni ne jadem fire ba sisi ade ye nana prekopa kom hene se wo betu na se so no akoni ye be je bibia se nana era se eburu musmedas abrowetia ka chabema empa chomedas ojo titia eya na enra kada chabema Ebra Francis owo DVLA dwumakuo ni mo ewo airport runabout or side ho de no mechiawo na eno a wo frame me wo ya de pa program on fan ni agro eba boa se ye boa manfo so awota di mu etintin ma eno a o kan asem bi kire me se ya na omo no se sofo de ne ka won kan kire na onu metua masofo ena but eno na abrewati a me ka se mu aye mre na me hododo minti no mentimi ni na eni nkomo eno starting program no na di kata ke enka me ka de ya na ensem bi so wo hwe program ya enye omo no ne sha ase ahase num dwumadie na ye no eye democratic said de na akomo kan man 88 o kan ye no obi nka obi kasabo anhye ena so obi ba hase no nsusu a na asɛm a wɔde bɛto dwa no ɛno ɛna yesu yɛtutu ne srɛ ne abasa enti sɛ papa ya bɛtena asɛ no mabɔ ne nkuro na sɛ ɔmo no so ɛka bi sɛ nana ɛkɔyɛ bata ɛkɔgye nkonwa ɛna ɔno so ka sɛ ne ɔno so ma ne sika no na wɔde ayɛ sankrata asɛm na ɔmo no ni enifo bia wɔ kwan bia so sɛ ɔbɛka sankonwa no ho asɛfi sɛ papa yi kuro bom no ama mepie mu anko no so nka ho asɛm na sa be me mfa ni di ma adaroma mate na owi a memo atoa so yo mate na asa ba ho no so bi odafo adaroma Mmrantehene dasebra bi tieo nana mi tieo Mmrantehene de me ba meet Mmrantehene wo adaroma eso person kasa na what is say ho ye pa penny bia na na ebo ama press no onto no bo ase no ntia asem no ye omra samwa onto no bo ase no ntia asem no ye na me Mmrantehene ni me pa niu Mmrantehene ni me pa na se wonim nipa na waka no wasem na onto no bo ase no nkasa ye se Mmrantehene no betina ho na ka kire wo se wa mana na akonwa no o evidence obi a medical ka so mu ade eti obi tani fie boli trim body betina wa be kan asema kire wa asema ye 10 years ago and we go fashion up the abeto was 10 years na medical up man na what is na for 10 years na no de ba misira ntina Mmrantehene woni mi so be ba me ho no meba ho na wa hwe ye na bo Abrante na minim kwam de ti o mona samwa no wo kan asem na wo tie bia ti asasem na ode ba ne gya asem ode teta ho no na in fact chira se ho ameko le nya nkunwa asem na de meko na me ka chire ho no be ma na e dia bi ni defense na na boko oba mi fie obehu ni o mi fie mo ko bi di be bia wo ye nipa ho adwuma na wo ye also to bu ase na obebu samu na hu se de oka no eno kra na se nkontompo nana ye fancy answer nana fancy answer wadaruma
pese bia okoko be soro wasa adaro mare se na na ka se wa use word bi e threaten oh da bi tio asama me make no tie se ye betra say ne be ye program na se sofo be ye no ma bi se ama nipa ho abatan a ya e hwe no ma bi ye kata jo tie listen to me nana kata jo tie asama make no abrantie de ye nkroba nyam na mkoka sha abrante na so meka nkonwa asem tie ne ye ena me make such a way say tie ma meka sha ena me ka say abrantie so no so na na nyi nkonwa bia na na wuti asem tie ne ye o me yamfa ani ha bia nga mani enche bia dabi kata cha asem wo kana sif say me ye no me make sha na yi say abrantie won na di nkonwa asem ba asase sem no di nkonwa asem abam ena wono di abam no zi akwaye no akwa bibi sasa abrantie so na nanyi ni nkonwa bia ene obegu na nan hufie no so hwe ne yie asema mekani menka bone na wuja fidie so mi janhwe no ma bia abrantie kasa meme kon wo mi ni da masa woni mi da mi ni da asema me nya chief producer but ono no kasa na sama o kan se odi nkonwa bam se ente sa woni wagu na nan hufie e wo kwa bi so na meka wo ya maka bone o me na meka se fi kura ni nyanem wo de asumdwe na wo pe the suffer so kind no person say asase sem ene yekoka na be me de be defense say na so de bi sika bi ma nana ye say ne in exchange of furniture or of nkonwa man yes ah ena me say kwa me kwere de enye nkonwa ne pese ene de me ko ho plot sem no emu me yekoduru ho na se bia wo cheche mu say plot no kora ne bia what aka ho na odi nkonwa na etingi man na butter trade so it happens kata program na obi antimi ko obi anu ntumu dia higher program bia ye beto obi antimi ko obi anu ntumu oh na dia me so bi betra na so ko fo obi asem ba na ye ka na no obi anu wota no me na na wo kasa mini ni da but abrantie ni nkrobo no hwa asem bi wo ho na wo ka odi bibi ba birthday case ba ye kom na sa akonwa bi ani na ya akonwa bia masa onu so na no so ogu na nani mu asa sana me pesa me kire but asif say de me kan no ba ko ka asem boni bi but ma me ka asem aha obi ni obetuma ehunhu obi a wa fidie we so wodi si ye betwa wo ka asem na sanye ye beka wasem o hene nti me pesa ye de sa ni di ne ma no me pesa na ya we say me kan konwa asem ne mu abrante me kan se che we say papa wo tie yi ono na ne nyi ni konwa ana obeche fidie so akase na na gini nkonwa eno so agu na na fi abroti our floor traso kala cha me pa cha me dase na manugu so se aha se no mo no obia ba ha se no mo ayentimi nse ne kwan ena de hye nipa no so ya se de abuso wa akomam no eno ena pia bonten papa ya ba ha se no ma ba be ka na asem nte no asem bia wode tu dwa bia no we can discuss asem bia papa ne do to dwan ba we na ama ya te ase se bia asem no kola bia nya sei ena bia te na mom no se be ya asem no yenkwo ka ne se de bia yenimu enkosi ase ni tikata cha ba ma se watu ne na ase so mom obetu ni nan nka ya friend se panyi yentu na sesa but esanse na nate akonye tuntum so nti no ketacho be ma so onu abeko na de na me so me kan se obi ba ase no no obeka asem bia no a we can discuss about it but de na kan nti no ye de besi was na me pese ye tie ase na emomo no na nse niam bia ekoso no entwa ye edi power way no eyese na honya ye hemfo no binom na no moti nkonwa so mo na mo cheche amamre ni amane kwan tine na ye wo se o man bapa efa so ebo ne bra emo o man ne mpuntuo ye nyina hwehwe no ye nsaka na so ne hemfo no binom wonom de eyi aso ahanyo hini we me ka no in general futu ekoye na nanom binom no wo mo de asokwa dane o man ma no achenchena eno be konsa asase ba ko ya to wa manipa be se wotwe hunwi wo be hu na afi langard sem na ebi akotwe sika ne yakum binom na bi edidam e wa asase a wo no efi se bia wanya sika kakrenti no wo play da chepa bi e di ama ebi ane ma na se ne nananom na katache obe me ne Proverbs 8:15 and 16 no yesra nom na nanom a motesa no muntie de awrade ka kire mu wo se me so na ehemfo enam edihene na titru shamla tenene mu me so na empanyimfo nam dipani ne abrempon ne asase so atemuafo nyina enti senyankopon
ya wonu ye de nyina ye ba wiase no wo se ne so ena abrempon agagefo ehemfo akese ne nketo ana se nkoma ewomo mofa so di hene dia ye se de wodi Kristo anamochi ana se de wodi Nyankopon anamochi no se bi ne hu ne nkekawa bi enti saa nioma na ye nkekawa nketenkete bi emma na nanu munya dimpa ewo kurom ha se num kanka ene yakuma semem ha se num yesra mo family wie ye na dimpa wo we no yesra hunya keteche obe mama me fancy ase no Meda wase se enye na nan na wo kasa. Dabi me can in general because mostly na ya na ebasa. Ai. Ampani for se mitua na mokoba di BC bia no. Me mama so ate. Ne mpa na mo no kura mitu no enye me nko akontekro. Na mitua na mo no anje hwe kura no. Makratefu ba ko be kame ho. Se ye abrewatio se ye owusu se ye Fusia betimi akọ na ya kofi ye ni ahwe asem no muye ye koba sane ati bia no mekra no sade na nase asase ne ye kwan no owura obi an kan kire wo sa o maka se kwan ba me makọ de amama kaka che o mse eho no enye kwan makodi kan ko hwim ami ku chop permit ko na o mse hai quarter plot de o mun chop permit nti sa de a mempe obi a ne dan wo ho na me ne abi try dey abom yo so almost nye kwan ya say we na technical men ya o mo hwe bibia so mo se nye kwa de aka o mo se eye kwan de aka maka cho say asase ho manso no kura ja atwen ebi say on say abranti bi so akasa say ni moja akura what be traso west no say ipie obi anu a ya na hadwene na che say yes jama asase ne kura yebua wo bem say wodi akura ase obe so wonim sa abrantie no mini no ona meka ode anwa begu so ona di anwa na yi ona no ofa ne toye but mehwe no pro anwa bi egu plot so anwa begu so nana ba bi anwa ne gunu nkan ye plot no ho hoye obi fi ba plot no anwa kakra bi na abam okay yeah re it wona mne no kon so ma po fo kra ba cheme se be ma fa se kan e wono so me chese kan no so okay ho se kai me cheme me misi ana bontene ena na mene na kasa se aden no be hwe anwa agu asase ne so ena wo se chinchina obendi o na msi ana se obomu ope asase na ope kura mu wa anwa dada eguso e wo broso ye dey eguso ade na am start adwuma so obe start adwuma ma kwan a ansa na ade anwa na ye dey aye aba beguso ne se wo ya ade ne se ope tembi ope se obo kasa se ma mekan ya nti mekan mu se ofiri samna so ma kama o kofi o tumi so ofiri fie ba na me e ho ma an we be ma gya ho ya metutuo ni nyina fifiri ho enti oba no na me se wo betu mi bani enti na onu so firi ho ba na me minim de ekuta na bibi kuta me minim de ekuta no enti na me so mbowura na me so nkochi kotokuru enti na ma me bi so ni mu e pa ni che na ma me no twen ye na okwa enti okwa na okofa police fo ba che me ti odi police fo ba che me police fo so ba na o me se ai we dey encourage sa kan che se atiamehene eye kuru mu atiamehene bo kuru mu atiame yo maran foro no also ba kam hono yakọ ya na ni dina skip me kakra mene no a ba bia mesi bo kuru mu atiamehene ada mini no adai bema na okura so person tete ma bra bo nwumre ya na o fili ni anu wa hene no metimi na akọ metimi na akọ ne ma bi kura na across me ketsan ko ameko but me machiri yusi adwo kakra na me pa next week meko because okawa ne bontu asem ya ntwa so a efie bebo history be ma yi kano ehu se duru ba bi kura na chese we so atwere kotokuru nti sanya ma me bi ne breaki guy no a na oba forward a kankara begu obi so obetutu ani na oba no hu sa de kita no nim de okita no na ne also self defense nti plot no na se more den kakra because sisi asa de asie huri e wo me panel members mi no ntem no kura so
And so Tony Kukura, Tianti Sky, Kala Kotoy, Kolawoko. Aye. No Kolako. Aye. Okodia na to no kwan da ni mu kran kan be chiri we sit down na me baby ewura ko fi kra de kan be chiri mu dem be na plot nya ni mu no na wo hoyi be bo so ba be he na on ba be he o be he plot nya ono kra ka se me nya chiri di enti oba na ni hu plot no se ada bi we do ja chiri di enyi na we sit down na be de onya kwa nko fi no ono aba ho plot no nsu o so o China yi se na hu no ka se na oba ho be ka tell me ono ye ko sia o ni fi o so me nya chiri di. Okay. So the chobe ko hoy de nya ni nyina na. Yes, so for all the fanny bi am hin no. Why? Me de ni de man ko e mo wan say no akra o ka kire me say kire me si bu ade kra no. E no wo ka kire wa mu ni mu ayi. Enso ne say afi do san se me ze mu ade. Wo no mu za wo ka kire say me mu yo. Na o kan. Be no si ma kai bukrum nana osay abrantu. Nana osay abrantu. Nana piao. Oh, madam for me na auntie. Auntie. Abusiafo plot sem kura da bɛn na to bitwa. Sɛ wo be phone line pa sɛ. Ebeche. Obi amfana sɛ mra plot ho. Sɛ plot ho madam for be to plot na bom fi Italy. Ana we develop me no ka bom de si hotel. And the account so the BC or no one residence. Hey, come and see. Me two ko born in night obi tutu or plot no so. Ye hu ni pakro se no she wudem baby o nyame nko a. Se nye se or this speed sa ko Italia no tana Ghana ha. Kana na say. Be twa ne nan kora. Ai. Na we fast and we call ye. A chain of friend me say nyankopon adaroma. Italy and dia omo wono. Omode ahwa ama ne nano aye kama ade ne nipa top plot 9 kura ne papers e develop mienu na mienu aka oba be ye ho adwuma no osia etuo nkwa isia se dia kwa ma nipa bi aye se yeso land gas se me won kran a yesom a enye yi se ababe dokuma se abonti so na number ya kura chaketecho omba ya ache so ene oto a plot ewo nkran a ne nipa bi aba se ma yeso yesika na ye hwe so mawo na je se wo san tue sika almost like plot robo and sana ona bo ho by amawo eno krombe mawo time say in about a year or 2 years time no brabesi se wontimi mbesi dia yentime say ya daje wo ho omoji sika no ehram wiye no a no omobasaje sika kola fro bi foforo abusia fo mo kridi ne enko 21st clinic obia siatica ya de ya basui aye wor say na wo hoda da kro na inim ne brofu din sa siatica 21st clinic na ya bon abaso se omo ye experts ya omo hwe siatica ya re no omo ye specialist pa sa usisi taye o ya hweliye na moto ase fa na nkokomu saa kusiu na ntiri twan a ya sem kese pa na ato etimi de kwabra na hwe ho bura nya godo eti yesre siatica ya de no mama ye ha ye ne hweli ye pa na sisi di obi ebeka no bia 21st clinic no woko 21st clinic wo kuma se no sa na 21st clinic wo boase ye adwuma no tese be bia on branch wo bia 21st clinic na ene efre no o lab on fidie scan fidie ene emfidie a emiemia otwetwon nyima wo ne se massage no wo ho beton tetetetem eno ati nyarwa agigi ni pa ka nyina no siatica no kwa ya de bia ye koko nyarwa kari nyina ahwe overseas Johnson no wo be Alpha Radio pa kuma se hasi obo ase so cancer quarters called Johnson ho enkoko atane ata wona stadium main gate ni di hwe anim ena nkran so East Legon obe American House number baako a wo fra wo se me pamcho me tukwa ma beduru ha na siatica no 21st clinic ni bi wo ha number wo fra save to wo phone so se
21st clinic ana receive no sciatica 0540 311 311 0540 311 311 afei moma memfa di twa fi mra na yenko tententententem ewia yakwa homa no so na amanfo yesemunyane a ewo hoeni na mesrese wo problem bi how ewo protosem ho a fatu dwa yewia Love Sample International osofo obedboati yadom ona oba de onyankopon asem abreye yesre samens heba kenika ye kana asem ewa skowampo no ese woni na nsa woka kire krobe asante kotokosi akohene okwa na wuhunu okwa na wuhunu say obi ka cho sem de me yade achinchina akudu America mam ma nyaduro me ba samens heba kenike no dure de ma me no amama twe dom de akoma woni a na ka bibi a kire se aduro pa dukan ewo semens heba kenike nyarawa jiji ni padoso yade pa yesi bubudna madam for doctor bi katsem say yade pa de broni ehunu atworo no is about 350 ewo onipedua ba ko pei ni patamfo ne yade yade so panipa yade jirga ni pantimesre se yade bi ejeje wo abomodna abokiri na ko semens ba kene ko die dru na ensa yade sensitive part in the human body to say kidney ne liver wa hrawa wa kumasem bia no wo hunru ya wo de ehwewo wo video de be firi wo hunu ba bia ya de wo kwa ya asabia bi na enfidi a firi wo no ka no kora eboa ma ya sana kontem nutritional counseling ene de enye dru wodi de ne onum ene wo tu fo se ade we nya ma oni padua ano ne we enya ma oni padua obetirichi mu a enfa ho se ensa no alcoholic ana enya alcoholic ensa bi ho alcohol ni bet enya ma ni padua me ma me panyini bi coke onum bi a de be ko emergency sesi a coke enso alcohol ni mesre se ya petes si ana se ya alcohol wo mu ana se da bibi ntina me twipri na obi ha na ni kire me anti yesre kada joto akonya so so ase ya ubo blim blim na ja usibeke to si bantu makotia wo ya wa hana ni akira na ye kan se na yi ensuro be ensuro oh na ade bia na koni pem oboa ade bia na koni pem oboa okay abusiafo obi na ekontoko hunu bi wa kire wonum no yesre kosemense ba kan ko hwe ho yade na de obakire wo ho so to kosua ko kere pa wa boa wo pa ma mi ofra America ba ya ma kire ne ho no ro se Mmrantehene beton shirt ne tra ne nema bibire me yi bi boa na me de ba be chew wa boa me pa aduru ba ku bi so apie Ghana ha dona nanti akudura bruchi mem ne mmea bibire ye fere semens vital heba mesa eduro no ni twi ni agan ne nyeso ye enye ize sadre e man mema nyina nom na mema na atondo do pa busuafo ne ma be jeje susum jedu bi jeje wo pa ho hunu wasem ye bema woto ampa ho anajo woto ampa ho na waye mere koto gan de ja kasa complete bia be kona wieye oban be bi se bisa o sem bi obi sa wa yi ano chen se agan semens vital heba misa ten mane meme nyina mo ba tin ka kosoro ma be ma so ho den kosoro number we friend no 0240 616061 0240 616061 say opa gan do ato a woko semense ba clinic ho a
ubenya nakam ubenya binom to the Sunday abrochimem afa baby e to abiduro ni abrofu duro bi pharmacy shop bi aduro na ase agan on sabbe can be yeah mama yenko ahoma no so na amanfo mfa wa adwen kyeremra wo asase problem hello yeah honey Sompa 93.1. hello hello yeah oh hello yo 0551 931 931 0551 931 931 any school fees na ya juma ha ne na ba no bia ya machine ono kura na se no person se send no hello ya jao na je hoye pa yo Amante ya omono onya abutre yo onya abutre yo omono ya onya abutre pa yo what ni ti ba ya na makoma wonso yo eno ana beka no ana woka yo hello yo hello yeah Mami ti majoy. We ne me wabo be me di me jo so eburu. Le kasa free maponten. Yo be ma kasa. Le di poku mensa. Yeah. Na kuma sin sa fi ntem di oka so oka di be chen. Kame ya se bro no bi ya kuro bi ya. Ya fere se bomfa e bomfa. Ai. Na di obje di fere na ko kutumeti. Ni pa dodo ma to sa se ho ye ko be apem. Wa jo bi asa se fi se asase yi fa be twa ka foforo ayo madam de wa kan de je se bia ye hwem kakra nsa anti mesme da se pa hello me fa cho the friend is ready ka so fi ken afia bi yeah me fa so ya hin fun die tani die me bi me wo mu edu ogu ebi mi si owo mu no sabi ọmụnye die no se ya people na mesre osofo uri aya tishitaka omono asamwa na omono de bikrom ni woni si omono kaba meta ya da wase hello Sompa 93.1 ebisi osofo bisi o omo hello yes sir. Good evening. Good evening. Boko master. Oh, they are not. Catch already. Catch also need to be what. What Momoku. There's no names. Pamocho. Roger. What do I say, bro? No way. So as a problem or what? Hello. Roger, Majo. Yeah, Jabema. Na ba bibia boko de. Nyankopon adom bibia boko. Iwe do ba dia se. Your friend Mr. Mwachi adom ka se free kronom. Aha. Na omasa mwaka no. Se so for one thing as yi. Na omasa mwasama wo kano. Na okani yi pa but se nipa adwena nko. Ono no okabia manana no kra. Se de be ye na asema wo no kan no. Obi ba na adwen se bia wo begu nana no mfinti asema na omo no kan no kan wo ye kwa so abem se so no enya alvotra ma na adwen ko ni sremo bigo on ma no nya wetreti omo na samo asem na no kan kan ye pa me da se pa hello yeah man yeah meet you why hello Hello. Good evening. Good evening. Me ba your program na person me ba so kakra.
Ah, wo so. Sompa 93.1. Pastor wo so why? Hello. Yeah, hello. Me ba so prayer no person ba so kakra. Akasa yetia o. Me ba so asem na omono ka no. Sofo antina ase. Na nkɔno de ka papa mu na nkɔ wo kyire mu sɛ na be ya nana no ho be sign. Oh. Enti osofo aya wonya abotra kakra. Yo. Emma omono no ta kene dodo. Yo. Hello. Hello, good evening. Good evening. I'm Pastor Mr. Kasa. Yo, what they say? I'm Pastor Mr. Francis, the Pastor of Wasi. Yo, yanko. Pastor, in say, a Jama Mutuwe, when you are moving before. Emom to be the Asamba, and now soon I'm Moja Moka. Asama Monocadia, on any take ya. Yemum, you saw her. Yeah, so for you, Tinpa, yeah, anything you have so car, yeah, on to me. Yes, I'm telling you, we educate, and I so. So we got them back and now soon I'm a person. Now, Obuase Hono, plot on Tokwa ho. Bajazi. Obuase ho, plot on Casacasa ho. Yeah, your casa Boise the Antessa. Oh, baby. Okay. Oh, baby, hello. Hello. Yeah. Daddy Bachomajo. Yeah, Obama. No, Daddy Bachomajo, friend, did that make a fiasco. Your young Obama. Daddy, I'm not someone Asem no candidate, and no one on my camera, Daddy. Now, I say, no, so fountain, so most someone, not with a person, no can. That may come on. Come on, and I can't answer you, man. That was it. Yo. Hello. Good evening. Good evening, boss. We didn't cut it free. What the patasi. There so Kazakaza or Proton. Our the bingo, and Sasamo, the bingo, the other. Yo, Cordia Sasamo, more basso. Yo. Yeah, can say, Hello. Oh, yeah, until okay, Miss Roy, if I last call and I sorry. Hello. Hello. Yeah. Hello. Yeah, hello. Good evening. Good evening. Pacho, me doing the amo come kasa free tamale. Yo. Na mesro eye program ye tipa wa tamale na ade ba ko a mahu wo mu ne se ba se sofo ene omo ye submissioner obehu se na sofo ede ntwitwana mu anasno mu nso ayese me sheda hu ni ye bet den kamesre ne se Mmrantehene ka ba ko kasa the thought in independent we interrupt no na any independent view yeah no you enjoy say na say I say we chukui kakra we bo we kakra na say program ni beauty that's it na yes mama ne enye kama mai that's it piura nyame isra pa say also what the wadwen kire about Love Chapel International Osofo Obed Boachi Yadom. Ya Daniel Fidie na mano. One ne nkrofo abedu na one ne nkrofo abedu omo de omo meton hwe omo nton paboa onton atade. Nyankopon asem no a more fire. Nyankopon asem a ya sone so pa na wode ebreyen osofo me ma wona onkrofo nyina akwaba yeah na manity yeah mo okay sofo akwadem kejagum amen hallelujah amen we thank God for today eda unyame ase wonenso and we thank God for Mmrantehene and his crew.
ne da onyame ase wo Mmrantehene ne na pamfo no nso ho. They are doing a wonderful job. Omo adwuma ye no ese nipa. Hallelujah. Amen. Listeners and viewers, we welcome you once again to Obedidom Hour. Arefo ne etifo ye sama makwa babio e wo Obedidom Hour yiso. This is Reverend Obed Boachi Adam of Love Chapel International. Me moti menka nwumre e Reverend Obed Boachi